anan asante manyi mu won wasomu to apete ama omanfo nso anya bietie bedi de krobia nana yaw asante ene eye benada bosom ye dikan yi de toso aduonu ba ko mfimpino ene aduonu mu ena ye wei dwumadia ye die se YouTube wona wadwenkyere opese ode fama ye ne a ye beji akan ode beba ewa Asem Beba Dabi before number ne nso so a eye 0244 211772 emprempren de ye ko Asem Beba Dabi kase ye bopro ne so awiabre mu nsembe na ye krado gubema ne so akwasua de wa akode ye papa bi ne afihima aye krado anuanom nsom akra ya som ebra so se busuafo mamu nsama ye chinchina kopene ye de beso musa kase bono ye de mamo ensama ye de banara hosam ne de efrase ye be konfifi mantemu na rahosama ye saka ne se akoda wadi mfie edu enum apon school eko nipa bonfo bi akoche akoda ne ekum na esusu se wo mu de ne kwakwaye nyankomade na bramasi kuma na beto dwa se krachi bi so akwakwakyere maame bi wonwuram ya wotwe ne tie free so na we de enuma nkowie yie papa afama no se bra posifo akwakere no maame eye adwoa eye jawa wono ena ne ba eye ye fe ne kwame bobosi wukọ asin breku akwakọ jana to nsuo ho yesusu so ye nsuo ba maame na ba bonte ba be kire ma de kodie nti a wapo ne ba no na yebekọ kunsu na we de highway patrol team maposifo miensa bi na wo so akwakọ kire ganja fuo bi ewo kunsu baabi a won mu besie no na we de sani ganja fo na sibi ya buru wo mu brochofo na nyasem ketwa nipa miensa aposifo won mu nyina ehonam ye omoye ena ho machi ya aposifo a wan kran atutuo akum eye amrobes mienu bi na wo mu kire mu a ebe wo mu maka ne de wo madwane nanso wo mu bom homode sere be ya won aka no wonsa ebeso wo mu emu afoforo bi ka wenum ho ne de beso mo se awia Asem Beba Dabi kase bo na ye nsamfo panya wiabre eyofa John antwibo siakon enuanu mienu ne yasinkonya medin ene akosua ejewa kode menimenu aba afihima ama afriye afi kase bo no enkyeremu enie Asem Beba Dabi eye konfifi mantemo na Cape Coast ena yedro Georgina entry eya bayu a wadi mfie edu enum ankafu basic school ena woko school honomo na mrantie bia womo idea saka wadwumadie ni bi ewo mpatem akwakokyera koda ye kum ne ya bra wo free school eba ye ne maame afia eye enketia ba ekasai ena wo kyerem sasem ni sia nanu fia de wa bra koda ne ko school na wo ba fie enwura ekwan kakra bi honomo na wona mu no ehona na mrantie no ehya womo echi no ekokoshe honomo ekokum akoda no na bra womo eti ye no ebedu memenda na so munya ehu akoda no enom de koda posifo boaye emom ye nhwemu a ekohu akoda no emu sabra ye kase Cape Coast abanya resabia honom no mudi emu no akwakoto wa bra ne maame ne kasa no moma ye ntie ensam a wakan Sidan na meje mebe kwa jalo kwa na wakoba 7 donko school de apuna so na mekasi musu kudu kwa ne fifi na maame pani bi wa asofi o so wa ta asen bi nti wa mafra na mko school da afa ni wodu hwa na me se obo be kan na ye je meka meni munya ye je meka ye ko school ye kwa na mebe ne ni ho ankafo me ye no hwie na ado tonfo ye no hwie na be sa de na kwa ma ba asam ho na sisters ni ye nde ye ti da afa be bi kekam e wa do wo kuma sister nti won we wakada mebe ko school o mebe mbe e wade mebe yo cheche so wo ya wo do bubu nti o ye den wani mebe se ko police station wo ko patu no ho e wade wodi do hwe ku mebe ya e bla ma bla mebe ntofa wo ku mebe ya yo wo ku mebe mo dwo mentasi abana no hwehwem abama mo ja hwan mebe yo mebe wait no ko do hwe mebe le ka wan ya jefo mebe le ka mo no ko fu no twem me ya bia mo anje mebe ya ma e wade wetem ya denai mebe ya kama mebe wo mebe wo ku mebe yo abana ni wendo abana ni wedata abana sayo matana ni mabada ya masumiya ani bebe yele abusuafo maame afia nketia ba wono ana ne ba ene Georgina entry a emrantia bi akokyia koda no ekunu sabra ye kasa posifo so asem ni mu a wo mo fiti hwehwemu ase yede kase abone konfifi mantemu na bramasi kuma ne yadri na ho na beto dwase maame bi a ewo no so kwa fuom akwakodo krachi bi en France se kwa kudu
saa kwakudu wanya mfinhyia no aduanan enum saa maame ne kwa nyina na wodi ne ntente ya wakwa akoku no to ofuo nim atwa ne tidi afiri so na ne ti ne wantumi afa nkoya de bia ama no wanya yi se bra posifo akwa akwakere no na ye kwa oma no so ye nsɛmtwerɛ ni Isaac Insia Foster ɛwɔ mfimfini mantemu Ike akosia manentu aso abante bi saa bɔne nyina wiye no wantena kromu hɔ ɛna ozwane ya ɔde ne kyerɛ nkramantemu bɛɛ so elegon na ɔkɔbɔ no wadwa hɔ na ɔhyɛwa fi hu sɛ afi ntibo ebudifo no na nagyan ne tantantanta sɛ ne ntwiri kromu ha na ne ntena ha na ye no ɛna ɔhwɛ ne mani bie no bi na ne babaako wɔhwɛ akɔla no a ne meka na ɔhwɛ bra wɔhwɛ ne ba no ɔno nso fi wɔkɔ ne ba no adu so ɛna owie no ofiri nkramantemu a ɔde ne ɛsɛrɛ bi foforɔ na ofiri hɔ no mo no ana apolisifoɔ ho yɛ ha no mso baabi untimi ni bɔne saa na ɔnam ɔma ne mu saa ɛna ɔmo so ne mu ana ɔmo sɛ bɔne no baabi ɛkɔdii no ɛhɔ a ana ɔte ɛde wokɔ ɛna ɔmo ne firi nka ɛde ne ba asikuma a ne kasa no ɔmo ne aba asikuma apolisifoɔ a ɔmo totoo n'ano no ɔkyerɛ sɛ ɛbonsam ɛna maa ne kum maame no ɔmo gyina sɛ maame no ɔyɛ bɔne bɛn ɔsɛ ɔnyɛ ne bɔne biara ne ho yɛ mɛsi sɛ ɔbaa me ne ti no ne kasa ɔnna ha na ɔgyina ha ne kasa no aduane wei no ano awei na akɔhyɛ me brɛbrɛ maso ase nso koraa na saa na ɔbaa no kora mpo no wɔnhyɛ da mmɔ no akɔnhoma papa biara saa ɔbaa no ana kɔ afuom ɔkɔdɔ kɔyɛ mpaadwuma yi a na ɔde bi abɛboa ama nkɔdaa no nso koraa nsa akɔma no na saa ɛba saa no nyina na papa no ahi ɛna ɔtwe sika kahyekashe wɔde kɔtwa a saa osi mpoi ɛkɔn na anyina biara no apolisifoɔ no toto n'ano a ɔbɛka saa asɛm yi no ɛna akɔmɔfoɔ no bi nso bɛkyerɛ sɛ aberanteɛ no ɔmo hwɛ n'anim ne n'anim ayi wudini ntini saa asemi omu de adefredi eto IGP anim te o ma ne ho nya ha na adantie no mu nsa so ne mu no onye ntina so kura asem ne ka ho bi e ma menu police commander wono ewo asikuma e bo nkomo no be mu se adantie no matoto na no awie se se ni bibia aye ready se omu de be ko emra no na emra no ne bi se de asiere bata na superintendent Augustine Odonko ba eto ahyehyɛ mu se ehwemu nka kakra bi ho ne sample di anke na meto ntwe ye no ati se coach na o se ne ba nanso akakakra ba bia okodi ewu no mu ye nya ntie se enye adare tie no nko a ne ba no nko a no makonu ne ba be ma no a wono ye se okotetwo ama wo a principal ba be so ne mu e won kramante mu ho no enye de ba ne nko ma nya ntie se wodi bone fufu di kura asa aka ho a ye no e na aka ho bi mu kire se hwemu no nya wie peye na se wie peye pe ene omo yi ati kura so mo le tiko ni bi ko dina court e ma court to na no na so ko ditu mo court dia na ene mra no ene bi ni tension na akosia me be shebo tete ke me sense tumra ye tie nti no atimi se pa ko futo mu a ye mfa nka me gana fo nyina ye dugusu ato nkra no ama yi ati nyina ati yo ai kan sana obekọ no boa ye kakra maame no wanim ne dada na ekoba ne sei na okun no ande no adantie no wono a wode maame ne ho ho na ame ko afuom na se eye a woto na afuom ekokukun no ye afansie no ko kyerɛ odi nkan maame nya kasa kakra na ne ho pata bia ma bibia ko tidai obia akoma abafom ya maame ne wo afuom a oguso a wodo a ene sɛ adantie ni pio nti no krampo de ni sɛ oba beboa no na onum adɔ ene sɛ saa woba ne sekan wa tene nyewura na odi bedu sɛ mo nipa na odi bedo no woka bɛbɛ itim wa ne kon kashi brema kontenasi a ben asikuma menfini mu asikuma odobe brakwa menfini mu a wo mpintini mantem asem na meeting woka ne tipetu wa tim keja ani se woka ne kompre kopɛ ene ntino anokwasem wo ma me no mutwe nkomo ni bi kyerɛ sɛ adantie no a no se de medi nka asem no adufo na chi no mo to n'animu a na n'animu ayɛ wudie enti anyo mo nwa sɛ okotwa ababa no konwa kesi dia putifo ensa aso ni mu mami ya wafrim wei ma mami no wa manienu ana wa sɛ kum akora no kora baako ade aka ho sɛ na akoda no baako ano ayɛ no meka fi sɛ me akoda no ehunu wade na ɛkɔ no akoda no baako hunu enti papa no kɔrɔ no na dwene mu no hunu sɛ nkoda na ehunu ana wɔfa nkoda no nyina do mu kɔ nkan mantem mu
aye legon no do ko sie ho no apolice force ba asa no ye ti mu se na o hwe legon ho so akosia ho na ko kumase na mede ye mfato ho anka kumase ya mi hwe ndi ku de mu en ko bia do mu sampa ba bi ti se dum ana se asokwa ahojo efo ba bi no o ya ho na ukọ ho a obi a hwehwe ni fie mu enu nti se wo be pia bontin no ya ntoto so mo sa branch ekura no wo ba ko mu nche tena na police fo no omo so mo bom tempe etike aban mu mpaninfo a defo na wo sa do no so enu nti no so mo sa branch no ko tafufo ba nsium ni a na kaka wo mu da bia asa no na police fo so e ba se mo to nkra ko ba bia se kei na ati a enti mo mu ni pe bi otu ya mo mo de ni nche mu na mo ntoto na no ampeni ampa mu nya asa nkra no eno mu gina aso mo kwachi branch no mo bucha no na odi nsan na nam ntim sa na mo crash wa na odi se wu be tini yenko e be pie mu no ansa no mu ta branch no no na ebi se adwuma no a osikuma odobin duakofo etito na no a wadi atum se wo no a memom aye boncham nti no omo nhwe na asem no nkomu nkan ti na ofiri mu fi a onye sa de no bi hwade bi o ayenim se wo ba wo ma mienu de enye de a wo ne be ma na be wo na bema nso ntimi ntina wo ma ne yonko bema ni se nyambra semwe wa bra obehwe ne han se won fa no nkodie ewom se asem na kodie aposifo nsem nanso eba ye no won se bema na keka ne ho wo pusu ne ho bi dia kire won ma na bema ne ne die hwehwe no na nti ya me ye ne se oba no nso no one ni wura no eni ho one ni ho na nso no menya ne ntie se nkoda ni nti no bema no nam kwan so a oba se de tie bia no obeduru a woni tia se media menya asem no entena so kura no modia pusu no na de hye no bia no wodi atudwa Ike yebedasi why akosia mensema de atpapa abusuafo wei ayamane boni Isaac Nsia Foster arahosam a asie e obraman kontena semfimfim mantamu no enna wato yenkrase yeda soa agina emfimfim mantamu ho na simbreku ane yekọ yedi nka bo mamane dada abemu a wadi mfie aduonu a na busuafo pono wo msusu se wo ye ensuo ba ene ne nuanom bi aba bekasa akire mu adekodie nti amasa abre no wo mu ato ne pahwi afei no maame adwoa jawa aba abonten aba bekire mu adekodie nti a ama ne ba no wo makwakogya no ensuo no ano wa bra OTEC kase ye bo modi pusu ahoma ene ne kasa ye no moma yentie enchechire mu a ode emaye Branyo se bia me beja kula no de na kwso me ni ba bia wo betena e na me ka se dan na me dem no me bla ma bubu dan enti me so na me ni ba bia na ma ne koda ho se on de ona ho ne bia na nyankopa ya do minya me ne nete me ma na aduane di ni tinwifu a me yen bibia de sia de akoba se dan me nya ne nem na ma me de na akwakoto sa nti o hwe obana eye wa were ho se wa wo bana abase oh ya chiri ba kura bi school awa da bote onsa oni ti eye sa kura me de am te me de no mun sasa be wu be pan na me wela wo se me ma wo me mudu nahi e sie mi no aka me mudu mi no na nka dai e ba de sai anka kola we anko obetumi aye aduma anaso obetumi adipa de atobibi adi na ma na abasa but ewum se pe dia wokin ne se wanka se wuni bebiti dabi wuni bebiti me ba ne ho na me koso ya na mada uri aduane ano Ghana emra kire se iti amra se obewo akwada a ebia wadi dem obe ne honam akwa ba bi na wodi ne be kwoti bi ati se iti amra nti eno no so ro ka ho sei sisi ala bla me hina me de ne minya ba bia nti obeda ho a minya ba bia mfa ne nko mi ntumi hwe na nimu enkoye na boni bi nti so no ankasa o transi na se nyankopon di ne nkwafle ne semdia se no ye simple se won sha tade obekọ na wo mi de me nkasi wo mu na emom no atete a wo mu a wo sha tade o sha na tade a won hye wonye hwe na osi wono afa wo dwonso a na ayese ne wo so ano okọ toilet ya se bi na opeso de ye no enti ba sa na me kra na ha me sa ene ma na wo mo ka se mento ma me sa mi fa crate kusia ba ko bayire ngo ne nyura na me famila enti me so yes and me menye skanti bijaye ena me so ne na mo
Ebusuafo mame adwoa jawa a ne ba abranti a wadi mfie aduo no se bia koda ne ya afo wo no wo musususu wo yensuo ba enti sabra ye kase sika wanya ankwa ya mamre ne amane wo ho ankogya koda ne kwan no ama ebusuafo no ato ne pahwi wo kwa ase breku a ediso obi twam na ja wonansuo bi anasa aduane bi a na wode aye akoda no adoye mame no asem na yeti ye ansam fon na mame ne kan mame we nipa ono ne okase wonkopɛ ne omamra ne enkoya amamre no senka social welfare for wosen ka kese so wo fa posifo na nka nipa a woje ne omase enya amamre ene akwalai mame ye kyewo mo. Do you know why? Se ye kase ye koja obi kwan na we yensuo ba ye kumasem sa akwala ketwa ena sa condition ni bi no wo mu a ye kyekyerew ebi ensutene enioma ne ka ho ye kogu nsan ya amamre nom ne de keka ka ho nyina awi a wan hwe ye miaw ne adu asinsuo ne so enye bibia ne ba se ye ja wo nsuo ho na wa disappear na bibia na ye ka se ensuo ba ensu enye real na enye real eye yade condition wo ho eye yade wo ho ukọ eyi askorema mpon ekwan yi su yi a ye wo sa special kwala ni bi one friend bro for say autism o se bibi sa you see it is there a conditioner e wo ho but the nam say ye bibifo no na ye nhunu sa de ni bi da enti e ba na sani akoda na bia na no so nsuo bi oye ne nioma bia te sesebe obi anadwe ni ho enti wo beka say ene nsuo no ne ade no e ye nsuo ba sa wate ase enti wei na o se yenkwaja ne kwan wo anya ho nioma yenkwaja ne kwan wo nipa na wo je sa nioma se yemfa nkwaja ne kwan no kwan be na wo fa so agya ne kwan se o mo se bi da ne fish ne bi da odane ayi crocodile se wo bi da atisam no eye condition e wo ho hwe ye wo ye papa no mu asabi wo no wo bie a ebi a wo ma wo sa condition o mo special person o hwe kama na sabe ye ne ni bie ne ba ye se ye nsuo ba no onu skani e bia wo no ni nsem wo bie no wo wo sa akwara na obeka se ye nsuo ba ade sa akwara we wo ho outside wo bia ka wo mu die yes ka ketwa autism no busa wo ma wo a wo no mu awo sa enkwada ni bie ya special children with special needs. American Got Talent. Him say 2017 or 2018 Cody Lee. Yeah, the word otiano no to me to no na ukwa na was incredible. Who say omo ya special? Enti say nipa ni ya special talent bia I tell you. It's exceptional. We should be very careful. Mama na esanke channel. Central region social welfare na me ya social welfare for no omo Ghana nkasa in general social welfare condition na nye omo services nye wo ma wo aba ma nanim ko ho areho but social for no ho well ye hwe de nyame be ye aye ko kunsu eno wasantemantem aye na Ghana mrama ho kwan bebre se wo maimu bonefo sema hodo abekọ so organa mamu de amamra ne ma ho kwan se ya posifo ebedi hu dwuma no mo hado to nioma na se okokunsu a areho sem ye firi ho ba e kire se highway police patrol team no enipa miensa bi akọ se won mo kwa kire ganja won mo hwe shentampi bi pa okunsu base bi a ehye kona ho ba bi na wo mu koduru ya sa posifo na amwo wo hu yio sense won makade ekita omu na ne so abusuafo bi ntimi nkyere enkrofo ya che won ma hwe wo mu hwetorofo pa ya nya senketwa won mu kwache wo mu no asa atwom abo aposifo na ye kwa oma no so na ye ne ensem twani Ebenezer owusu ansa abo ho enkomo na sebre no ahoma no endim waye na nke yakwa bisa no adegode potepa ye nam so sanse hu ya posifo de moboa mo se mo kwa kyere wo bi a wo se nuoma akade bia no mutimi to nuoma yie ema ne gina so enti wedie be pa na beba ama posi ni se wo kwa kyere wo bi ebekwa kwa wie che nuoma beda na yabutuo yaguso de puso homa no ye nyanyane de ye ntoa ensem no so ya kwankran na enkamante mo posifo ena homachi a atutuo ede akum amra basimienu bi Ali Baba dodo na fe no Ali Hero
baako so de Charles Donko killer boss eno no na samrantie mienu yi aposifo ahwe o match omu chire ma atematrasa ko ne potem hono mo de ko no ba kwaso nyina sa emrantie na wo mo ebo enti aposifo guso mo hwe wo mo na omu cha frase e kura twam no ewo anya na nka omu ko no makwakọ bo obi kro no sa na nipa no nso aboa no ho abrantie baako na o ka omu afa ne se eye CJ nipa no mkwakọ no krono no krompo etumi enya akonya tutuo adikum no enti aka eye Rambo Fuseni na fe Raymond a wo mo ka ho afed aposifo ehwehwe wo mo enso Deputy Commissioner of Police DCOP Frederick Edu Anim na ede ensemi atudwa wa bra wo hia nsantwerefo na wo mo kiremu a eye amanfo motete oyibi ene Apollonia enkramantem hono ene yi wo masotire se wo ma hu se eye amrobes gang bi abampatem hono ma wo ha wo madwen pa eno na ma posifo patrol team no ati wo ho egu mu a wo mu no mudi kosi ani ema mutumi tutuo adikum sa nipa emienu yi sabra ye kase emienu a aka ne dia posifo egusu a wo mu ehwehwe wo mu na sinitwani Maureen Nash ya wono so na sentem ni fipamfo ekohwe no hwetorofo nipa mienu ewo nkramantam mu na fei na koto akona sem no so asetena na koto no ama nipa mienu be na mom ne be no de ma won mu no wo matwa sika ade ato wo mu so mu ntua 30,000 Ghana cedis ewie kira wo mu nyina no bia esan so edi nipa mienu ebegina sakobaso wo mu dwane a ne nipa mienu koto no eni won madi na wo manfo no mu kire mu a eye Chief Inspector Emmanuel Jei wono ena ekoduboni ye odi asem no atudwa wo kire mu se afi atwa mu no jumbo sumda na toso enan ena ebeto odwa se sa nipa mienu eye sa ababa wa ye kan ho asem Maureen Nash woni wo ba bi e friend se Patricia Koto ena etie na omu nyina han dan ewo efie baakum na mom no omu nkasa omu ntam ngokora omu mfiri han kwa ha enti akoba se junni mu no na ababa wa no efira adwuma pon ya wo besina kofie enti wogina wo store bi ye ben won mo se wo kwa akotade afro tade wie no okoduru fie a obayisi okogina ho no woni nipa no oton ade no edi ne ho konkonsa na o se eno nso ne sai konkonsa be pa na media obetimi a kire mu ne mpo no medu konkonsa aso oye hwan kikiri ye mai mienu ade abomuo na wo mu di bomuo no ene se ababa we friend se Patricia Kotoyi ne yonko ba kon so beka ne ho ema won mo brotrofo asem no kopie mu aposifo akache ene se ne aposifo eye koto etena asem no so no watwa sika ade ama won mo se won mu ntua 30,000 Ghana cedis na wie kira won mienu nyina esan so nipa mienu agina ekowie kire kra na February abosom de toso miensa afimu ano wo mienu ebesan so abepie mu ewo court ye kwa umano so na ye ne ensem ne Ebeneza owusu ansan akobo enkomo na enkra ye firi kunsu ba ye aposifo miensa won kwakọ kire ganjafo ko wie kire ganjafo e ko twa won ho bura aposifo ne yakodi hu nkomo eben akosia to aso ye akosia medase empempi na empenfo ta aka se uwi fonsa anhwe ya obetima wewo de enso so aka ho sisi ameno ka se aposifo mu ebedi se adwumadi o mu ho akire mu pa ate se enya asem ketwa ni nyina akoba se na wotwe mu eno mutu wo mani se ade sa we for mo mpotemase no o mbetu mu so sa papa enti ka ho bi ma eno ada no wo mutimi ba bepie mu okunso ate se bra wo mo bebo ana se wo mo baba ba chi we for mu wo ha se wa bra wo mo bepie mu okunso a pepepe ne te se akwakọ se ba bia we for no chi bia no wo so mo pe wo mo ne te se wo mutimi chi wo no mo do mo ko se na be ya wo mbetimi do mo akwakọ gina mra no na akoso wo mo do mo ni chire sa we bis na ate se wo kunso no na wo mutimi ensa kan emrante ni bi wa se wo mususo wo mu atese nko mo de wo mu ko ne no enanam so ma abrante ba ko edimpa ya menya a ye frɛ no ane ebua kwa wono so ene aposifo edi chirika so atese enya asem keto akora na akoso abra woni wo mu chirika so atese enya asem keto no na tese abrante ne se na apaso hye no ho a tese nyame amfafia wotimi ede wo posi ni tiri mu atese enya asem keto a eno ka ho bi ma wode wo no kra no wansa nya yo wo sa ede tua ne nse chicha tese enya asem keto akora wo mu ka ho so agibi pa hye mu atese na enya asem keto a eno na aposifo so ewie hu mu bia tese mutimi chi amanti kwa miensa sisi amno kase no omudu nko akwakọ piem wo Central Police Station a sisi ano wo mu hwese mra ene wo mu babedie na posi ni so a saa
apasue etimi wo mu no ewo no nso so no sisi ameno ka se yedin kopie mu man kran so ban yaresabia mu mu kire se senia apaso na etimi awo no pa ne de ekwa akiri ento mu fa no kopie mu wo konfa no cha ban yaresabia enti sisi ameno ka se posi wo no nso so ne de yedin akwa kopie mu wo konfa no che aban yaresabia ma wo je kumase ati iparodo se na aposifo no kire wono akosua enipa miensa na aposifo no etimi so omumu a wo mu do makopie mu wo Central Police Station Kumasi. Na ni odi apaso wo posi ni yitirimu yi. Na wo se waye ne dan nti no ono nko ade chenchena atwan. Akoso wa bra police fo eso ni mu no. Let us say ade se abranti a ye fa na buakwe. Wono de wo se kianeke. Enya de se obema kwan da se police fo ne den beko. Enti wo sha se woni mu ebe exchange blows at say. Blows re de wo de ma police ni ha no de man ha no de man ha. Eni ko wi akiri kura se wo timi ko fa apaso ya. Wo de ewo police ni tirima wo sade bi susu tua ne nsechi. Let us say akwakoye nyan pa apolice fo etimi ye de entempa wo mu de nua ekopie mu hospital. Omusa ba akiri be che sa mranti akese omudom kopie mu Central Police Station wo Kumasi no buaye kakra ansa na aposifo be di sa adwuma no na wo mu onyina so ahodugo bi wenu wo mutimi kirekire mu se emrante kwa no won makwa akodi boni bi anase tuwa no mbe so mutu o muso safri ho akosia last year no se okaya we for mu ha se ni chese nka aposifo no anasa ban entimi legalize we se na be ya wo mu susu betimi dada no wo mu adwuma enti wo mu susu de eye adwumadie kese a wo mu ye no ha chese nya asem keto akra da bia da ne de wo mu ankasa no mu ju wo mu di ni se o meto sa enuboni ama manfo bi no mu susu etimi anom enti enuboni na ankasa no mu ton e na aposifo so se Ghana mra ma akwan se ye nton enuboni nko ade nya de da se wo mu susu betwe se sa mra nti beton se enuboni enti akoso mu boni o mu ya ne se wo mu ton no bone na aposifo so se etia Ghana mra se wo beton no bone wo kuruma ye ma wo ho ekwan enti wo mbaba bechi wo mu eno de nam so ma sa echi ba so a sa ebu akwa etimi de apaso awo police ni tirima ti sia me no kase no wakwa kopie mu konfa no cha ban yaresabia yenim se koba ni se no a ayana akoye police sem sa no ehotumi ye daja bi mu kura mpu dwane ne ade won mo ton sa wi wo ho no ehubuo bia beto won so mbe firi ho kakra ana omudom da so gina de omugina akosia anope medi mani kofa mu wo sa wi base ho no ho aye board ye chese obi ani ho a chese obetuma ka se ene wo mu beba ba wi adwuma na se obi a oba beto bi nso akwakonom no onso beba betena ho se bia makoto no ba bi foforo na me ba betena ho anom obi ani wo ne mominim se anwumre no beba betena se no ma ba ye wo mu nyoma de a eno de mintimi nchide na se sia de obi ani ho a obi a pa ba bi di no ho afa wa hwe ya na aposifo ya sa ba bi mu aba ba chi omu enti omu nyina pa ba bi do mu ho afa Eben yate die chirema ye why abusuafo wei eye yensem chwo ne Ebeneza wusu ansa samu akoso okunsu no aposifo a won mkwa akochire wifo ene se wifo yi bia aboro won mabako e de apaso awo posi ni tirim awie abusuafo ha ena yedi ne nyina da esie yenuanom ye omuboa ye eyopon ajakon Evans Abuaje atu dedel woni nua set kwaten wode no ho na pia wo yo won bibidie enso ebua bi yenko enya Isaac insia fostemu wotonkra edi finfinfin mantemu edi bra yen ena yenuanom mo nso gentete aba be ensem hwofo kukudam won nyina eso asene yensemfo panyi eyofa John entwi boasiako Derek ekoba jesi enso eye na famudie enuanom mienu eni sinkonwa medin ene akosua eje wakode miniminu aba afihima ama afriye nana sumwe okay yada mo ase awie yi ene sompa monsomaba na mo abesom adehia ha ye 102.9 FM aha eye OTEC FM so aha ne asantema nyina gi atomu no na asantema nyina nso ahohoahoa ena waso dasuguso a utie yi Shanen so said that wood 360 capsules. Juma ye bedie on motayechi. Eye won yada Roma and at the wood 360 capsules no abba. Scientific Aba Hospital no was a viasarin so. Ya se okohwa. Nindra waye nyina won sabeke bi agbeve herbal hospital. And so eya ya otonsa freo se yade a edi wunya no se wo de ba be dan doctor agbeve. Ono so behwe wo beboa
ama enepa akoso edi ama ena police ni naduro no imboost herbal mixture eno nso eye aduro mu aduro ya se wonya bi no mu a we immune system we kofom no ebeba soro ama wonso wanya hoden na ba herbal center nso eye aso ye ya enkase eni nompemu dwuma ena onmu die enwumakrio wenum na nawie wonu kuta yen se yemfa Asem Beba Dabi dwumadie no ankasa emra mesom mafidie ne na ha me basisia Asuo atware okwan ama okwan atware asuo afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem wone wonkasa ato afa ho wona wonkasa mu abuo enwodwo yade adwenimu haw hepatitis B koko sisi yade ene yade nkaye bi etasa nyina no wuduru ba heba center asuo ya eyade ketewa bi edema no wuduru ho a wonfidi ahuntahunu abrane ya wode kire baabi amfomso no ewo na wode ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba Mira ena wo kaniti asa no na no madamfo afiamanu enya nkwansia no eho ene yede ne koye na ne nkasa mu abusei pain na wokọ ne yankyere ene yantwe wode haban ene toso ba heba center ewo kumase atonso agogo hospital na chi ho pe ubusa akrakra na obekyerew fra won number no ewo 0244083482 ana 0272500012 achemfo ba wonim fom ankasa ahaban kasa wotino abebuomu Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future, where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Never be my betting so mommy. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment with the true via. Una baby na ya ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Ekuafo awakọ fuoma banu wabre. Afrafo awakọ epo abanu wabre. Edwerifo awakọ edwoma banu wabre. Adrobafo awayi gears ya driver na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo the wood ointment twia. Ubehu da obeda. Mira, maybe come sisi ni mekotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Midibi ko twu nyina na do wontam. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 and 0201-681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense wabeka. And what day immune system or Yankopon, and you're ready for Musamaya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia, Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, Eddie Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa will run Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a way of buying every home. And now I'm pa, one Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Mama who are deep in tea. Ya Muntum Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kashi, and you are may move Bia Yato in row, at 0246 208496. FDA, Ashisha said, Jadi and Kratui Maja to Musay. Patasa Hara Miss Sanin C capsules, and Namu Yadi in Abe Jane. Oh, come on, dear. Menkasa, come on, I'm a boy. Come on, no crane. Mimi am a cocoa school, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm there. And now, why the yell? No, I'm saying, oh, I said, why take a camera? Mamma, no, swap to be an something about Kubina. But, okay. I don't expect enough in a Buruka. So, you're not watching you. And I've been so you tell me free, and I've been so obey you. Are not the Munia, as a munition, the dynamic so hey.
ba no se no ba mo che ba wona na mi ba be so no mi no se no de ba Tata Zahara misane ni tea capsules. Anemu yade nyina ba dwane. Zahara Nrupai ebusu wo oman mu herbal pharmacy ne chemical shop bia freyen was 0246 348334. We koma omo hwehwe adwuma. Eni omo ye bi dada na emom ompeso mo ko manim e wa abrabom. Munim se ene wiase mu. Se uni abefo computer skills a o ka chi wa abrabom. We nti ena me recommend Uniat Practical amawo. Uniat Practical extra courses biti say network and cyber security engineering, computer hardware and mobile phone technician, graphic design, video editing, 3D animation, software engineering, computer basics and office administration, ethical hacking, online business and e-commerce. Adiema Uniat edan so ene se one teaching method no eye 85% practical. Me say eye 85% practical. I ma won sanwa adwuma uwie ya adwuma sam enyo dagwen. Uniat Osieni bienya mfaso bi to say startup initiative, travel opportunities, internet service, air conditioned classroom and labs. Ya wa church for my ben anya mesro ene tema wo mu. Se wo frechira baby abeda enye dagwen. Ya wa regular, weekend and evening classes. Shannon so say Uniat eye school aban agiatum a ehye Council for Technical and Vocational Education and Training ase COTVET. So open Chichemua for 0555 383848 0555 383848. Uniat Ewo Kumasi ni Accra your Delta House Asalam Down Runabout Wo Kumasi yeah directly opposite Afroquanta Total Filling Station. Log on to our website uniat.com UNIYAT.com. Uniat, creating Ghana's top innovators. Mississippi, na me kwachi shime ma betin so edimi wi oh kafra nkum yaw me brana boame wo de ba na wontumi kura AmeriLife Spine Clinic and what I'm call you AmeriLife Chiropractic Clinic one february enye surgery sem kura e kan ho se ya na me wu AmeriLife obeboa wontem kura e neck pain, hand pain, waist tight, foot and shoulder pains e wo mu a ya na wonsa ana wonan so entity e beti pa ye kotodwe wonan ana wo hip yo ya e nerve problem entini hiamwa me stress to me ba a bus stress management, scoliosis, spondylosis, nomni adia. We hear Dr. Ademafo. We hear AmeriLife Spine Clinic. Dansuman, Ave Maria School Junction. We be in Safer Side Pharmacy. Kwasen so, Kwadaso Estate. Mango Down. Oni Abofra World and a bone. 0559 724464 0559 992655. AmeriLife. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wo hia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofo line alignment. Ena tema, kubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Alpha ni Omega. Ashasia ni nyame.
wogye breni unkonim die breni umpega ye breni odofo die na wukom o how beneda so amane beneda so enunti ne yahye dwumadi ani din di Alpha and Omega prayer movement na ye de bro OTEC kasafidie so ukwada nwumre nondu ekusi na homachi nonum eni fiada nwumre nondu ekusi ahomachi nonum hia mesofo nsia fie meni nyame nkrofo a awade domini na basa ewo nso ye nampabo so de wotie ne ayaresa ne fa hodie bebre ma ye nsia wo OTEC 102.9 akasafidie no so na be hu awade abasa be hu awade tumi nyame hira so be me yesia amen OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Pom to say yo mini ambema. Boko. Mini ambema Ghana before there. What part of wine? Oh, sister near land in Abroach, sister near. The same on cancer, black and car will be out here. I had a bad yes, would you black no more? Any cigar about the Dana, no one said to Yaka. Asem Beba Dabi. Oh, Blaunia Bani, land in Abroach. Oh, sister near London also. Oh, but and your man makes us say, and then your man, Panama, Flamunja. When were you, ma'am? Asem Beba Dabi. What's that? I know, because I said, we had a send you. Asem Beba Dabi. Hey, always actually. Hello. Yeah, blah day. Oh, I did blah. Go ahead, you are over. Go ahead, you are. Oh, blah, I you. Sing the way down my bar. Oh, but this someone said, my father, you know, be a fan for our own. Be a fan for a German way, dear Manjama, said my air and won't. The guy I am one nice as you will be down with your Babumu Rofofu. Oh, Ram Pancher, why? Young Pancher, I'm son, Nanta Fraco, after you come with the Salam at the Joa. Mean any now, watching. No, then I'm Pancher, why? Papa. And it's all friend and study Jimmy for the Anya States, Canada, Bermuda, and it's a Jimmy for the Amo from Noma did you moan? Aye. And yet the Niasi, why? Baba, with TV Swati, with TV to Pampa, Jamie Piauca. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. When I'm so small, FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi.
Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba Abadabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 Asem Oba Abadabi. Asem Beba Dabi. Abraham Nyami Oba Damba. Fawo Nina Mano. Ino de no beya mawo. Oyo Nyami no ye. Onyami sa ye. Ino de no beya mawo. Oyo Nyami no ye. OTEC 102.9 FM. Abraham Nyami Oba Damba. Fawo Nina Mano. Onone Ewurade Nyankropɔne a woye. Yehia ni se wubenya kukodro. Na wagye na di. Oye nyame a woye nti se ye gyenudi a. Obeya amaye. Osese nka ye wogidie te se senapia ba. Enka ye betumi de se gidie no akasa kyerɛ mepo. Se mepo ntutu nkogu pubrumu. Enti ene wo hawo a wonamu yede en. Se nka wunya sa gidie ni bi de akasa kyerɛ wo hawo no a. Yade no a. Onini no eda wo so no a. Usika sam no a enkoyie no a. Se nka wo de sa gidie no. Se wo kasa de akyerɛ sa hawo no eda wo so no a. Enkasa hawo no betutu afiri wo so preko pɛ. Ye wo hia ni gidie. Enipa bibre bia mfa na ni hunu Awurade Nyankropɔne a ye nyina ye somni da. Nanso ye gidi se wo wo ha ye wo gidie nti ye som no. Se ye sufra ne nso a wogye ye nso da hia da mu. Na wo ba mu be kansam wo hinta nyina de kyerɛ ye. Enti adai na wunya sa gidie ne nkasa kyerɛ wo ha no. Kasa kyerɛ no wate. Kasa kyerɛ wo ha no wate. Gidi a wo benya de akasa kyerɛ no ne bɛkɔ. Emom se wo ma ha no hye wo so. Wo ma yade ne dani hu bi to wo so. Wo ma bawo a wo pɛ ne dani hu bi. Oboso me beso ana wo yam hyehye wo. Ye Awurade bua mi ono wan hwe yade yi beba. Unya ka sa asam ne nso ebeba nso ampa. Se nka wunya gidie ka se boso bi we die ma. Yinsan no ne beba anke beba. Se nka wodi gidie ka se dwuma no a me kwapere me nsa beka. Nanka wanya ho kokwasa ye nti adwuma ye a me kwenti me nsa beka mponie. Okɔ no won sanka. Gidie ni ho. Enam se gidie ni ho nti no. Bibia ni ho a obetumi abeya ma ye yie. Enti esafata se nipa brabo aye boy. Ye di gidie ne nante. Sa ye di gidie nante a gidie no de ye bekɔ akyiri. Awie ye ma ye nyina ye ho ha. Ye ma ye nyina ye ho akoaba. Eba 102.9 FM so. Aha ye OTEC FM so. Asante me nyina ho ho ni nie. Awie ya sehia o. Oh, di na be ya ma wo ye. Awurade Nyankropɔn so o. Misi kofi Abraham no nyami oba damba. Ye nyina ya ho ya hia. Ya ma ye nyina ya ho akoa ba kese kwa sofa. Na de ba fidie yi so. Na ye hia se ye de Asem Beba Dabi dwumadie no beso. Enne ye benada. Osumi ye di kan yi da toso aduonu kro ne ne. Awia bre mu ye hia yi eje tua to dendende. Enne jana sopafo.
Abraba for we are maha. Mejo so menya cross. O se say ye di gidie ye bibia. Yeah. Ye pese bemu no. Eno ne bebem. That's it. Ewi abremu ya san hia bio. Well, kwa ye na nyame ase na ye na ye tie fon so asese ne so ode achen. Na gidie e ya de ba ko am. Da bia ya ka ho nsem na ye tufo. Se enipa bia wo wiase bia na se oji onyankopon odi. Na wan so oji wo ho edi se ade we betumi aye. That's trust and obey. Na se wan ni san ne manan to se onwumbu there's no there and the other way. Kwan bia ni ho. Aye faso foforo se wo nyankopon si nchen a. Untimi fa kwa foforo bia so. Kwan ba akwa betumi afaso pa ne se obeji nyankopon adi. Sure. Na wati nasi. Sure. Na eno ni ade a nipa akwa yentimi enwene ho. De bia nipa ebu ne ho abonfia. Enipa bu no nti eye me. Na onim se sebi obi kwan be bu ha ne be ma adwodo eye oba. Nya yare o. Eti me na manya oba we. Odwene sa adwen no a no na ne ho adwo. Una be wodo oba be de o. Sure. Wafane se oba ne superior, oba ne so, oba ne kro, hu sa oba ne bida. Ene onu no bu no bo fese te ye me ne manya o sa oba we. Enye na duane so nam no. Eno ana ne be ma adwodo. You see, sound ye mani nyina sakura egifiemu na ehu so ko nipa ntem. Sure. Ehu ekuni pantem. Sure. And the Bible cry say, "Ongu for so nko heaven." Obi oye hu ni bia no, onko heaven. Sure. Eti me ma de sede nie. Say no muti Asem Beba Dabi. Eni panyi hu free mu. Na yenyi ni say, bibie be wo tuye ya brabo mu bia no, enyame na ama kwan, e ma na abasa. Sure. Na ode pensenchani bia fi wo ho. Ode pen bibie fi wo ho. Obeka se tie Nyankopon. Say nyame ma ne hinya woti no obebie wa no di yakopon atemana ona abo ho nyame ne bo wo was on men so hwe so chen emma so da. That's it. Nyame ne kan yo on men so hwe so chen ebro yeso emma yeso and says oh you be buy obi so a edu bia na afiri ye ne mure nyame ne ene so ahwe na beji nyame adidie ebe nyire ewi a obenya dansi die firum say emiri bi se mentia Asem Beba Dabi mentia kwa be ne nkofo emiri bi nyame pa ka metwen wakofo te me pa na de matimi anya djuma ye me pa na matimi anya skai me pa na matimi anya kurin aso na emiri bi baaya na o ka se te nyame se nyame na me de why me. Okay, don't say how word be that me su bi manya ko ponda se nyame why me unimo ho me na abo me da se eno ye na nampofo berema ena mo atene nka no dwumadie no sade da ne da yeka na ye de kire yadofo no ye live ewo YouTube ne so na awiabre mu so ko YouTube ne so owusu ba na hene wo so ene wo kire se akwaya akrobia sante. In fact onu abedwafo nyina awie ma ye nchiachia mo anisuade hunu ne wo ho ya monsom de babesom esom wa mosom no monso ye mfamu ni agro sabre ya ye kasa wo batafo ahembro no mu a akura me ne ma bedwafo nyina yaje adwa wa ha ena ye hwemo live ewo YouTube ne so afei chasa dunsu nie ene wo kire sa akwaya akrobia sante enne eye benada na ne ye English day DJ Margarito original chasa adodo na anim se fe na bido moro market for ene awurade nyankopon hira ena akra akrobia yesre se entna woni wapamfo ene wabedwafo nyina so Abdul Fosu Maliki Mufti nsunie manso adubia wapko filling station for ene wo kire se akwaya akrobia sante yani so na yeni je ho udwumadi ada ne da wudie ewo dwumadi so no akora yemfa wuni agro da ne da yesre Allah ni nshira ene na hobambo ene ma woni wapamfo afa kwadwo ponso nie ene wo kire so panyi krobia ene ye da fofra awurade nyankropon san de acha yen na wo ba KO Enestome Ventures a e Waterful New Road Mazizo 8 menso be ne mabedwafo ye nyina ya bodemu wa ha ena ye biem ena egigum Nyankopon hira mo pa ne mudwumadi amudie adomako ageman royal en wo chesa akraya akrobia sante indeed adwuma pa ne de wono wabedwafo mo bo ampa na Nyankopon so hira mo ene wo ba eye menso cost honest shopper ye nyina ya wa ha ena dwumadi ne jigum Nyankopon hira mo ene dwumadi amudie ena Yusuf Islam achibonka ono nso nie en wo chesa akraya akrobia sante yada mu nyina mo ase se ene da Nyankopon de mo abasa mo mesom
nyankopɔn so nhyira mo na ɔnka mo ho ɛne daa ne daa mo nso mo dwumadi a mo de ba Anthony Opon so aba line no so ɛna ɔkyerɛ sɛ akora yɛ akorɔbea asante ensɛm a mo de ba ensɛm wo esisie emprempren kyerɛ sɛ awieyɛ brɛ no adu ɛsɛ fata sɛ yɛ nyinaa yɛ sɔre bɔ yɛn ho panyinam na yɛ bɔ mpa Yesu frɛ Awurade Nyankopɔn ɛnyɛ saa deɛ ɛkɔ so ne deɛ nana ano ɔhyo na Nyankopɔn so ɛnka mo ho ɛna baba glass nso nie wɔkyerɛ sɛ akora yɛ akorɔbea asante me nso me ne mabedwafoɔ nyinaa yɛwɔ Ashtown ɛna saa brɛ yɛ a yɛkasa yɛabɔ adem ɛna yɛhwɛ mo afei Mustafa Said nso nie ɔse ɔgye aman asante korɔbea you are the man with the vision we are proud of you na montom kɔ so na me deɛ daa ne daa me dwumadie yi me man kwadaa nketenkete me maame ɛne mabusua deɛ na yɛmfa mu nyinaa mu ni agorɔ ɛna agyete Caesar ɔse me papa awie ma me ma wo akɔ aba o na me ma wo ha nso sɛ wo no apamfo no wabɛdwafoɔ sɛ motena sesɛ yi a na yɛni agye ɛbrɛ ne so na yɛne mu nyinaa mu hyia wɔ Just Believe Aluminium Shop a na yɛn nso yɛne yɛapamfo yɛn nyinaa yɛni agye okay awia brɛ mu yɛda mu nyinaa nso ase sɛ mu afidie no ɛda ha mu tie yɛn na ɔba de akyea me wɔ hɔ akra me bɔ ha den ɛna awia yi yɛbɛsom yɛaba no deɛ ne yɛaba ɛsom no ɛyɛ som a yɛse utie ensam no wɔkɔ so no a na wode bi asua deɛ saa ne teɛ na wode bi nso akyerɛ ohwadeɛ saa enti da bia yɛhyia sɛ yɛ yɛse adwumadie yɛ adesua ɛsan so ɛyɛ adekyerɛ enti ɛnɛ yɛhyia yi yɛbɛsua deɛ na yɛsa akyerɛ yɛn ho adeɛ sure na asante mantamee mu asɛm bi asi ɛwɔ ahafoano mpɔtɛmo ekurokume bi so ɛna ɔfa bi ne wɔfa ase nom mienu ɛmaayewa wanyem nkwadaa ne mienu abom na ɛkwane a ɛmaayewa ne kyerɛ sɛ ɔfa ne faa so ɛne wɔnom ɛdaayɛ no enipa dwene ho a wɔnom nte aseɛ sɛ wo wɔ fa yi a yɛka wasɛm yi kura wo wɔ yere wɔ ma nkwadaa no ɛnyɛ wɔnom mienu nso nkoa mpopɛ ɛna dadan baako mu nkwadaa ni anuanom bi ka ho ɛna wɔnom dadan baako mu enti kwan bɛn so na wo wɔ fa yi wo fa so a saa ma ya mienu yi wotumi fa wɔnom mienu nyinaa bom asɛm na no ayɛ hye ɛma saa brɛ yi a yɛkasa yi abusua no ɔnom nhunu deɛ wɔnom nyɔ ɛna awia yi yɛbɛwuram na yɛkɔ akɔbisabisa nsɛm na yɛhunu mu sɛ ɛdeɛ bɛn ade paa pɔtee na ɛkɔkɔ ba yɛnti a ama saa asɛm wei ɛnso akɔsie ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛmmeranteɛ bi a ɔnom nom tramɔ kɛk yɛyi gya ha saa mmeranteɛ mmienu yi papa bi wɔyɛ mprako ɛyɛn enwan ɛka ho sɛ mmeranteɛ no ɔkɔ no nom wɔn tramɔ no na sɛbesɛbe ɛba wɔ mu ate nka kɔ soro na wɔpɛ ɔbaa ne nada papa ne mprako ne ne nwan ne mu na nkɔɔfo ne kɔ na nkɔɔfo na kɔ akɔkye prako odwan ɛne odwan na daa mwaku odwan no na wedie so lucky ɛmoa ne wura no ɛba bɛkyee saa ya OTEC police station asɛm no akɔ akɔduru hɔ na deɛ tramɔ ɛbɛyɛ enimire yi mabunu a na yi ɔmo no yɛkyee saa mmeranteɛ yi a yɛbusa wɔnom sɛ deɛ bɛn paa pɔtee na yɛ mɔdeɛ na ka mo nti a mo deɛ mo anya baabi amfa ahyɛwofoɔ line na ɛwɔ hɔ yi ɛne nka mo nkɔ hɔ yi mmeranteɛ no sɛ so wɔn hu nwan no a na nwan no ayɛ wɔn sɛ gas fresh bi wɔn ne nam hɔ eti wɔn hu nwan no sɛdeɛ nwan no epusupusu wɔn dua no na ayɛ wɔn te sɛ ɔbaa ne to kakraka bi na wɔn pusi kyerɛ wɔn wɔn hu odwan dua no odwan dua no ayɛ te sɛ ɔbaa to nipa nkyɛn no ɔnam hɔ aso no ɔyera awia yi yɛbɛwuram na yabusa ye mabunu yi sɛ tramɔ nom ɛmfaso a ɛde bɛbrɛ wɔnom ɛne sɛ sɛ dwan ho nsɛm yi a yɛka yi asante akyem mpanyimfoɔ bi nso ahyɛ krakye bi sɛ wɔn deɛ ɔnware dwan no
Oh, onye ne ho ade. Nade. Onye ne ho ade. Say wodwene ho a wonte ase se enubone no a aba crash and Ghana ha emaburu no wonum som se wonum nom a wodwene ho a wonte ase awie ho nso yebekwa akobusabusa ho nsam na yehunu se ensam no etesei protocol ya ye ka ho asemi owura bi akwa akotua protocol de am obi si emfa immigration nipa na gire sika no adi na saade wei e wo Ghana ha se obi pe sojam obi pe police mu obi pe fire service mu obi pe immigration mu tse security service ansa na ebi nipa benya kwan so obewura mu no esese nipa ni tua protocol na police administration ya won mo ba bonten be ka se enye protocol ne ema ya fa enso se tede ye tua protocol awie ye behwe na ye busabusa sansemimu na krache no kwan ya wo fa so a wadi tua immigration protocol no eno nso ya hwe ho asem na yaka ensem wei ebi ka ho awie ye hia sa ye de ba besom ewo afidie so medin de krobia nana yaw asante oji amanie apesemakana nanie na ye hia yi eya adesua ene ade kire ye kwa homa ne so na ye ne Ishmael ajemadua miame ba ye ne nkokasa honorable. Hello, Papa. Honorable, my hey. Papa, me you so. Aha, now what to say? Papa, I'm not more now, sir. Yankopon adom na oba beye honorable yi. Say, o hwehwe adujama ompasua ne so a. Oba ya no ubewura mu bi no wahu sam wo ha wo ho. Papa, how do you be? Koko abuse cha koko abuse cha abuse cha de bebe na nkopon adawoma ene wan kasa campaign ma adawoma ene MPDC be kan ho abom na no mpenfo be kan ho abom etimi atu anamo ama ha no nyina na etimi abom ne komatifo etimi akan ho abom ama ha no etimi abani nyina no ase. Very good, nice speaking, nice talking. Why ya de nipa obeye adwuma na wonko a wonyema wo ho na mom obeto de amanipa dodo no e kire se uwani suade hunu enti mesra adujamafo nso se wo mo nta wachi se beya adujama enso beye krabehwe na ajemadua di asam na ye tete edi free tenkran ya sa tenkran ikura no e wo hinti a yese ofa bi akwakofa ne wo faase no mienu sa no ajemadua. Papa bacho me tu de ni ekura o. Media metew de no me ebusa o se tenkran no eyekura e wo fa hen na ede ben na abanti a ofa waka ne wo fa ase no mienu anyem wo mo aden. Papa me da se obe piemo tenkran eno afan status in pesa so a e jamani ni kropon de a apa asema so no a sefen a reho e wanwa ye pa akoba ne se ya kase mujafra ye nyina ya ti mujafra ebi hu bi da ebi so hu bi da papa ne dem de mani ahunu bi upe mo tenkwan eno afa no south dia na se abrante friend George Entry ana hu tedini eye yawken eni edina obodia obepe mo abura so afia de ene tenkwan ne ni fokun potikom dia obi enu se friend yawken onye fishia aduonu enso 27 years abante titin kwakomo papa aduma ya nse kokko hweso ana hweso se odo kokko pa na kasa operation so pa dia abante don't mean sano enko fa ba ho free bia ama abante kasa mo oso wa kokko abante fefefe kama pa na abante no eti kromo no ohwe ema ya mienu a omudi so ya afia du fie onye fishia edu 14 years ana afia tobe enso anya 17 years onu mu dan no eben pa enti twemu apa Asem Beba Dabi the code was to from airport say sa abranche friend yakin wanyem sa enyafo ni mienu enyafo ni mienu efiadu fie no onya 14 years no ona di efiatogbe no onya 17 years nechi eye ma me kro papa kro ema enye nchen kura na abranche tima hwakopon anim automatically atima anyimomu na kwa fa so nyimo ni papa enie me kodu o menya daje ene efedu fie ene efetu be ebonkomo
na se du fie no na papa ni nsie no anyini pa ono nya 3 months e ko 4 months abosom biensa e ko abosom nan so na opa aka kire me say last bi odade mu hwa no se omu punu ai dai abie epunu bie no abu da se hwan ana bie punu Evans Dabi so to be o si Dabi Charles o si Dabi hwan o si mia o hwan o si Yauken o so kade wa o si mepema o si pie kuna de ma de pema wa say pie ko papa so ne test o head to head mru on sa bante fa Yauken aso na no afa ne hene ana ho me tojunu hwe ba bia ente awa foso ene nada o ga se me ade wa ya mi me catch ma me papa o catch se wonim na wonim na o catch ma me papa o bi twa no enso na nchekwa enso atwe ho ahia nyina no ko bo ne dua ama na wuti hwe na wanka ana de no wa so no o kape obewu ti hwe na wanka papa na me se makọ de enchine de ntino na o suro so be catch ma na papa because me be kan mewu na me kan se me di dia Philippa de ena me nka me be hye me ho e di so sa na papa me kese de what manyam ababawa e friend e fedu fie na de ko ba so a e fetu gbe so san ko da ni nya se o se na we keep bi wo ho ana mo boss se bi papa ko konti tom so dia we keep there e friend ni agro kra kan anyama content tem no e titim se ye sa alaji ni poso enti afia toge no e be so baba beda ente kanini afia du fie no ene enkwa bi no mu da e wa bonten we keep na se enti o so wa ba no ana wo se abante friend ya ken e jama ku bia se o se eh na o kwa so mo kwa kodo se ena we keep wai ana kwa kodo o se mani kum se me kwa koda papa baba so da hwa no se epuna bie epuni bie hwan din obi anka so no jo se bia ni nyanom ana ade asem baba beda papa we se sebi papa be se bete de wan kona na hyem o sa bante aye ne ho adwuma aka ten se ade o so aye no no hwe na o ka pe obekuno enso atwe no ahia nyina no ebo ne dua na papa de ase abushafo na mo komo nyina ne se o hwe ade asina enkwari me nya dada bakum na papa wo sem na tete o se o tumi we dawie sebi kafa ne ho ba wie na no o se si we so ade ate we so idako no o tumi sa enkwari me no dada bakum eno mu nyina da e ma brante ho e de eto no na hwema pa ye koduru komo no tin komo e pa kese sa abranche fa ne Yauken adwuma o ya no papa adwuma wa ya no emre bi atwam be se mfie miensa konfie no mu ni abranche etimi hwa ko plan fita ha tasuri etimi ni ababa wa bi a se bibi teti fantin tuja ene ne dai oni sa kwanda wi no anu wa kan ya wa sa chomame esa no ame asa da ka ho papa enya seketua oko pemu abra so asa me kese ababa abranche no afa ne Yauken ona ko bon ho atwa awa ne ababa wa bi so awo baako owi enzo obi mprosa ne tino wa se kwa che no asa agene ma asa aka ho a be kasa branche no awo miensa obia no maame e kwa miensa na wa no obia no maame sa me kase de asem ko play na no mpanimfo a mo tenkra nim awo che se dabi asem we de ano odene omo committee fan show mo ti sa dia omo come and cancel police for no go police for na man because omo bo abranche Yauken say ni se na ankwari me nyem no e se ye wa oni hu se o se me dunya me wa live bakai enyam ya asem be no la kan ka se me de enyam ya da pa mu sha ankra no e bu sha ankra so papa pa ke se Yauken eno ma da ana den nya so penfo ka se bi se oba wonyem ana onim ni kru e ba sa no di kru bu sha se Yauken okwa na ho fa kru ma o se dabi okwa na wosika o se dabi de ekoba ne sen ana nyin sen de show na papa ade asa se usafo ne ye pa ne se uhwema abete fa ne Yauken ni nia pa ne sankwa wa nyom yenu no ni nia pa enye nchen ni wa fama ene sankwa nti eye ni nia preko pe ni wa fama ana ono mada nti eye nia no ma emujakro a enye nchen kura enti ba sa no penifo se de bia se we de o di fan show mo ho ti man kasa police ko da wo mo no e ba se no mu ntimi komiti de bi Asem Beba Dabi de ye hia wo ye kan ye di so sadom da baba dan ye na asem we de papa omo tin fan hye mo se bi e we kwana se enti de ade de a o hin popo a wo che kunya se wo ten ko pa che se sa brante ne de o so ampanto pane no a so nim no wa nka no kra se nyi se ne dia na sia ye popo boy hye na asem bo ne pa de a kromu wo kokko be so ahwa suo body for ahwa suo amango ahwa suo komo obetwe no su enso na nchen kra no be bia muso de bia no wakokoyi muso e de amakro no papa bu samia we ni arawo sem na enyamra so abante fe no George entry
na wote dinde ya ɔka wɔnyɛ fikyɛ biasa enum anyem kra mienu a ɛyɛ ɔno ankasa ne nua twetwe muto ɛwɔ tenkran. No wonder say or walking can it be ho. No wonder. Ma ye hwade bi sa yaw king ya ye kana semi. Ya togbe ya eye nkwala afia du fie ne afia dogbe. Wono papa no. Ne de ne sa ya king no. Sa si ho mu emam biem. Opanyina ya fano kwa mi togbe. Onye fi hye aduana nsia. Ya king no a wanyem ne mari no. Eye ni wafama pa enye nchenyo opanyina efe no kwame togbe a ne ma ne efe du fie ene efe togbe no ya ken no eye ni wafaba a enye nchen enti abusua pa enye nchen kura ajimadua ma yentias asembi ase kwame togbe ya eye afia du fie ene afia togbe papa no ya ken e wofa ene sa kwame togbe no pepe enye nchen aha enti kwame togbe ewo faase ene yakin ena kwame togbe ema mienu ena yakin abenyem wo mo papa na ema ya no se ne wo mo kire se eto de bi a ofa wei na sebe ne hu sane ne wi a na wo san de kwa wei so no ya ema ya no wo mienu nyina wo no mu hu se bi a wo de free wei ya so an wo de ba wei so enti ofa wo mienu bom papa me da se obi nya daje ene nkwani di nkomo sebi o mfa cheme ne kasa no omu kasa na emaye papa na omu kasa mi se abata kasa mi se wa bodu atoso to ba ka bia bewu enti papa ewo die sebi aso bia tutu acho so mekun no ana mebo obi ana papa mi to mi so pa o kasa be tima tu mebo mi dia bekumi a papa mi so pa enti kwani pa che se den nyina no fufu omu di bi omu di eto omudi ogo omudi petapeto omudi kapinti omudi mutu omudi fried rice and the chef pass omu class na say dani we nyame hwem pa de papa omu nkan ba hwemo nti bibusha ababa wa efe no efe to beni say efie ono da ha yan say e no yi na yan wo de papa say are be de enti papa de obi ape say fried rice de emutu de na sabi I just go so den de papa onka enti onana ane hu se da bi enkoroma mosomoso ade ba sebi obi di on fanti wata ne wo anase omu efefe kakra omu contract omu da omu tuma kataka tomo omu mosomoso ti da bi e penfo se da papa den mu wani o se monyam ka dem no ko check up ampa omu be pemu adijama ayale sebi o efe no na efe ko bi hospital omu ko do so doctor confirm say aye no kre ento monyu report in fanko abante no anase penfo okromedi atinya omu fitin kwama adijama efe ko bi hospital mo no bi sa doctor ne say ene kwese san kwami no no omunyam akwaya bodwuma enti eba ni say no sabre ya ye ka say sa ya kin wo wei papa se na mzika kan no asa kwa tene brass no kwa so kwa no alaba fo bi mpra asa kwa gene ma chaka ho wadwane akwa tene brass na brass so sa ne nere ena tio se bi onwale no nemam ono ba ntida abakum se mpna na papa ehwem mapa enura me koduru on me tie no pa kire se ablante no sebio wadi adrobi na adro no wadi no se wona se ekana sebi aka kama na prekodie wan fa oba na honya dey ento no ti tia so fa oba na sebi papa se san kwa me no di picture sendo ma kafra obi afanche me akono boni be na wan kwa we ho akono be na wan kwa ho na papa sa ablante na kana asem no se kire wo se sa ablante we na sebi wani san kwa we ya o jaba pa be hina sum na ga no se ko tintin gram no fe ye papa altobi bu sa etu ema bebebe aduei sebi we nya oba bia fanse sebi enkra we aso kono ma we akono be na o san kra we ho ana obi so sisi da bi tra obeni ni case e bia sebi enkra de enkopo no e de che obi de ha ayi sabusua yi omo ye henfo o hwe papa ni kwa mi togbe afia togbe afia du fie ne omo ye henfo on se dan de omo ka se efu a o se agagbogbo efu a de gege papa omo ya ngunafo enti aba ni se yie no opanyini kwa ntogwe no angunafo nso de enim se abosom amamre ni amane de won mo mfa ni agro de ade no won mo aya adwen se animu ya won beye papa me da se ne pelfo ka se mi tu o se kokwa faranse obetu na o so faranse da asawa be shem
etie so entie so a enya ekeso papa ya hwa abone so enya hwe sama bedu asema de before anim no fi e kana sa ba tentenchena atwan a anwafo de papa wa wonim se sebi ewura anwramamu a bosom de papa enfanya hwe ya anwafo de bebi ya beye na papa abante be fa na agbashi a oye akware papa pa enua enye nchen no enu mi nya daje papa obo mi ye pa on kan ko ho chena odi moto ebe fa mi fisie ede me ko chenkwan esa de bai na me ne ba se waka che me se omo anwuna fo pa de mo fa bone nche enti agbashi pa che me se akwa no a e fe no ya ken no se wanya ntuma enfri nne papa boso ebesi mo no papa bibi besi ya ken no wa ya anwunani ni bia na papa mo ya anwunani ni bia a mo nyina ya busia baako omo akasa baako omo di akole baako okay ajemadua mayana wase na yemfa wunsi ha na yeni akire nkakra na yenhwese nananom abam ama ya ken nso afri tenkran ho akohye abura so hwei yenhwe de ebepie fri ho no wankasa aba de ebesi bia na yebesa afrew na adofo enkwada onum mienu anuafo no mienu ya krache no aye wono mo saa ama wonu mienu anyem no omu mienu nini baako kasa wi a baako de to aso obetare nso na odi mi na okoe na otaba na bejin so na otaba na mesi ya obeye de wa na so pema na obede mo na obeda nso na oyire me na mesi ya okamebu na wasi semeka obedi transkai na nka se da me ka kire mpa na tense manka na ose ka obekume oba na enyuma na asa no pa enyuma na abo be sese to na abo sei to na no wan da mo nkwa na asa no wan na da so we ni pa sei ye ni pa 5 no mada na so munda na mada ti ono da do sei bebe uti odu won sakia be sese 20 na 30 20 we do 20 ono de no ye say no ya mbata ni si awon de o ka so be ka chawa pana kwa e ka se me ka na sense manka na se se ka obekumi nti wa ka chawa ma papa e si e se wonyum o se wonyum how many months bebe on bebe ana apun ni bi na obada ana okaze ho na okaze braya ana obada me so na nakase makacha mpa na okaze na naka obi chamsika na nakase makacha mpa ana se naka obi chamsika ndi so akacha no papa we se wonyum how many months do so yes ndi ya no way o braço so no na do say bebe I don't know down here from adana senfu na sa da no one dem my ana gift ana so obebe na gift ni my way no mo dada mo nti ono da no na ya na umu so no da anya wo ya ana ya wo de ayam de ya wo de tin na on kan cha me papa ntem no esi e ukusku na ukusku ujina say class 3 ndi se utimi ukusku ukusku ala mfuna yo musira no munse ndi se school no be kwana so nko bi adai ya o felise o di nyise no ukusku ana la ntari fe ukusku fe mam zo ba fuma ko na ukusku ewo he afeso ayam de ya wo de tin na on kan cha me papa ntem no esi e ukusku na ukusku okay we ye enkwada ni mienu a aba betodwa se krachia ye frɛ no George Antwi dodo na anim se ye frɛ no Yawken ɔne wɔno mo ada ama enkwada ni mienu nyinaa fa afuro no onom ne ne wɔno mo akasa no but nyamencha de awiai we are fortunate yanya Yawken ɛwɔ ahoma no so ya wo so ne yebedi nkomo Yawken ma ha
Ya jana ko bia. OTEC 102.9. Oh hote say ya ken. Na me adumu na na. Se ya ye ka say wo wa abura so ana so wo tenkran. Me pa cha mi fi tenkran Bible aso. Ja fe na mi twa kwa mu kofi. Afa nu akoduru abura so. Ah. Enti se ya ye ka say de wo wa abura so. Me pa cha wan. Abura so na wo yire ne wo ma etie no. Ah. O wo yire nom dodo say. Me pa cha je ba ko pa na me ne tio. Na wo ma say. Wo ma. E ma say. Mienu. O yire a wonni tiwe na ane wo one ne wo ma mienu no. Me pa cha Dabi. Obi ane ne ma me nko. Pa cha wan. Okay. Unim papa bi a ye frɛ no Kwantogwe. Kwame Togwe. Ah. Me pa cha wan. O ya o de. Me pa cha me bra no. O bra sesei, o bra kwan ben so o bra sesei. Ah. Me no mo ya busuan. Abusuan pese o kyerɛkyerɛ me the kind of abusuan ze bia o ma me nua o na nua ba bi. Me papa. Me papa na nua ma no mo. So mo frɛ papa so ofa. Enkwala ne be frɛ wo papa so ofa. Ayi no ya ayi Kwame Togwe. Kwame Togwe be frɛ wo papa so ofa. Ah. Enti eye wo papa wo fa ase ne Kwantogwe. O papa ne wo fa ase ene Kwame Togwe. Me pa cha wan. Enti afia du fie ne afia Togwe ye wo nuanom. Me pa cha wan. Okay. Na afia du fie ne afia Togwe unim wo mo kwan ben so. Me pa cha minum se me bra ma no wo. Unim se obra amane wo mo. Me pa cha wan. Na obi a wonim se obra amane wo nom. Eno wanyem nkwada mienu nyina bom. Ya ken aden na ayesa. Na ko bia we dem da wase. No mo mienu nyinse o mo ka o manyem de na ko bia minim ho hwe. Unim ho hwe. Me pa cha wan. Afia du fie one ne nada. Me pa cha Dabi. Radio so na wo kasa no. Ah, o sam simiti o nana. Utie me. Me pa cha wan. Afia Togwe one ne nada. Me pa cha Dabi. OTEC 102.9. Okay. Anie ya kin nyabotre gina homa ne so. Tie nkwala ne voice. Tie wo mo ne a wo mo ka kire kwan a wo fa so a woni wo mo da ye tie. Uwi a na wayi hona no wate. Ah, mi tie. Obatare so. Na wodi mi na okoe. Na otaba na bedin so na otaba. Na mesi ya obaye de wa. Na so pema na obada mo na bedan so. Na oyire me na se ya o kamebo. Na se se ka obedi transkai. Na se na ka se da me ka kire me pa. Na se manka. Na o se ka obekume. Oba na enyuma na asa no pa. Enyuma. Na abo be sese. 12. Na abo say. 12. Na no one na da mo nkwa na asa no wan. Na da so. We ni pa say. Ye ni pa 5. No mother na so munda. Na mother. Ti ono da do say. Bebe. Do ti odwon sakia be say 20 na 30. 20. You do 20. Ono there ho you say. Na ya mbata. Ni see awon. O ka so be catch up na npa. E ka se me ka na sentin manka. Na se se ka obekumi. Nti wa catch up ma wen papa. E see e se wonyam. O se wonyam. Ah. How many months? Bebe. Bebe. Ana afuni bi na obada ana okaze na okaze Brian ana obada mso na nakase makacha mpa na okaze na ka obi chamsika na nakase nakacha mpa ana se naka obi chamsika Nti so kacha no papa. We say wonyam how many months? Do sumians. Nti ya no way. O bras. So no that do say. Bebe. I don't know that one fa. I don't know say me too. I don't know say you. Na sa da no one of them. My and a gift. And o bebe na gift ni my way. No more that am. Nti ono da no. Na ya na umuso no da. Anya wo ya na ya wo de. I am there. Yeah, wo de. Tin now on can't remember papa ntem no.
No. You see, uko school na uko school. Okay. Ujina. Yake. Ana mitio. Sa wote nkwala no. Oh miti nana. Me anu nyina no asam na yabo ama watie no yi ho ano sen. Ana me cha se miminim omumienu no nhyehyɛ no ho hwee. So nana. Enti se bia asam na ba bedi mo nim de nana wo ye mpanifo de minim se wo betuma ye nsem no hwehwɛ mu ama no kra daadi. So onko nkwala ne dem hoda. Me pa twa me nko mo hoda. Onka nkyerɛ nkwala ne se oni wo mo dai. Wo mo anhwe ya wo beku wo mo so omkoka. Ana eno mpokra na oka na me gyina ha kra me ne madam fu bi on kwa wo fefum na eyeyi. Na me de two speakers me ana me free tenkwa kra no 1 year ni. So na e dey na mse me sola homache na asesai na akwa yes ade no. Also free tenkwa how many years ni? 1 year ni. Enti dey twato akọ tenkwa ye dabe. Tenkwa no de me papa no me maame wo ho. Iti me ba fu mu a me no ma fu mu no. Never say ho nya yi. Na me so me ba otos me ba pani wo me ayiwo me maame wo. Iti me ba me ti me kwachia me papa mu. Ewe he. Tenkwa ho. Awia. Enti dey twato a wo de kọ tenkwa ye dabe. Oh, tenkwa dem bitimi ko Christmas ni na bitimi kwachia wo mu. Ananya wanso na ase. Nya wanso na ase wo kọ ho no mo ba 1 year ni. Asma na ko bia me chese me tu free tenkwa nya sa me ko ho. Me si me tu free tenkwa 1 year ni. Wan kan sa. De odi nka kan no wan kan sa. O se tenkwa de o kọ ho no mo no ba 1 year ni. Na ko bia me nim sa asma wo ye no wo record sab opa bo voice ni tie. Me si me tu free tenkwa 1 year ni. Wan katu o. Wan katu. O ka akọ. Sa me nka sa mo mfa hye wa no. Asem Beba Dabi. Okay, o de ye ma ye hwa de bi. Saa nkwada yi a ye ka wono mo ho asem afia togbe ene afia dufie. Oni wono mo ntam te sei. Me ba cho sei. Oni wono mo ntam te sei. Oh na me wo ohono mo no. Na mo tenkra wo no. Kamre na me no omo ofa. Na me se me no omunya na prabum. So eti omutim na pra ebu akọ omutim tamfio. Ntimi ma omu ka se gia je to. Me ne omo ofa na tu se didi ye bibia. So ba eya no nwanwa se sa asem we aba se ese me ma ni metima nyem kwara ni miru abom za. So me hu ni se ensem omo ka se me si me twa o se kan ai eye opapa ne minim ewo enim wo problem bi ritre bi omo fa so ayre aketi sa nyoma na e dey problem na opapa ne wo opapa ne mu onim wo problem bibri e bi ne dey first one ye behind down no see tukuku ya na nso wo see entu bi tui ye tu say ye hand dan na dan nso ya ana ma advance na say igusu ye adwuma no e kan beba so nti samle no ya na nkwa wiye ana say e say du sika ma ana say yenka to say dan no ye han bi entu ye tu de say ti fa nyoma abra balance aka ye mfa ma bi say ya na nso ye koka me ba ye say ba be fa ski me bra no so ntia say di matema bi koka me papa mu ma ne dan e yo ka tin so bi so ma me mu onua kuma ba ko mfa na ya tugbe wona be twa ska no ma ya nsa ne fa ski to ne me nye fine so ena problem baby o usi bebre nti apart from we no na ko bia eye ebusham nsem we na about the nke no why da bi sane wo kan say problems bebre no wa na akofa ba nti na me busa wo no ana me say eye ebusham nsem tie no no hyehyɛ na bi o ma hyehyɛ ama sa de na bed eye sa no na se obra ibe hyehyɛ bibia tia wa na ne mamienu mom no de be hyehyɛ tia wo mpacha say me say sa obra no obe hyehyɛ bibia tia wo say bi a problem a one ne wo ho a na ne mamienu no de be hyehyɛ problem na tia wo na ko bia mi pacho mi nipa ba mi nya aboa ana sebisa busu ye nipa so na ko bia tabi na wusa no obi mfa nsam a bra wunim ho hwen to so saada da bi me de sane me metia no obi amfa asem nto me so saada enti edipeni sade o ze mama kire wade bi ejina de wote suban a wo beda na die ene obi ebetumi di asem ahye wa mana ye so nim sa nti na ma tide na akọ bia wo kana se ba me makuma mu
ene nyame o hata soro yi de na ko be minim asem no ho hwe enti ugidi se die na beba yase ya de nkwala iko na nafia ko bi hospital e wadu jama doctor se nkwala ni mienu nyina anyem edie na beba ma nkwada mienu nyina nso abo din se eyewa we de ye question na mebusa wo na ne ye so omuko hospital ba omfa hospital ayi bi amblem so omuni ne no omu na yedai enyem omu da betum papa enyem na papa yedai ebo mama ne na mso ni kam ni no kra se minim ho hwe ma bodu akra sa me ho a me sa se minim ho hwe obodi ade sei sami omu kwa yin se omu de tumi so no na ma bodu ya obo ne sei na me na ma bo me dua me na nu kwa me fa so bo me dua na mpesa wo kire me sane obo no kana mintie obi obetima boye se bia ebe ko ye benya difo bia owo dabi tie dia meka no tie radio ya ye wosu yo ho omo etie yen ye wo spirits ahonhom de ye papa ene de ye bone onum nyina etie ye wo adifo ye wo akonfo ye wo imamfo a wo mu nyina etie enti sane ya wo kasa wo bodua esan wo ho no sa asem no kwan a wo fa so ball no e na mpesa wo bo kire me bo sa asem ne wo ball nkire me me papa na me de me bodua san no se me nyim nkwala no ho hwe na mo de to me so me mo munyin se no ho hwe entu friends yo ben me fa cho me frank to so nyama o de ball o de anto ansuo nyama ne ball ne sei me de bom ya me hu bia se me mo ho hwe na mo de to me so a se ena enye sei se me so me hu bi ena me so me se me nim hu bia enye sei sara me bom bia ta na abodua no me pa cho ane enkura di kura afrew me pa cho wa fre me mo kwa edie na si wo ho me pa cho obusae me si me nim ho hwe nti ono so kire se yemfa nko omo fa nko court na enye yi ti ma hwe ni mo ase bia omo ko court na se yi nti sisi akura me fre fu mu no wa fu mu na wa yi ba ko na data ba fre me so mo be fre me okay na mi je adwuma me ye kwa na me se da bi o ka se me mechi radio no mo bon kwa no voice a kire me na mi je adwuma me ye na me be fi okay mi guso me be fi na wo fre no ti na na ko bia me de mo a me se be bia na na ko enokra be da no na me pese ye hunu so fi se de o magu mani ma se na se antro no ni nam no na se na ko bia se enokra se ma ya e ka bia wo ba metua se na ko be so se nya enokra se ma me nya so betum so a e ka bia be bia na ko bia ene be hunu o se wo masai ken me wo ma mienu miensa na se mienu me pa cho ba kuno de mini ni nyinsa ya mo de ma school sim me ka se ma hu me ba na ye tronje ndem nkan wo ba nya wo tre o wo masai me si mienu na isi a fa se mi sika he wo ena ba ko ne de o se ye dai mini ge ni nyinsa na busa for de ni kusiri pere se me twa na ntwie me so na akwa be mi sika me twa re etwa na ntwie no enti on kan ne nka o ma ho emle no suna na akwa be mi sika e ka abusa na bo no makutwa na ma de ma me ba okay me gina o se baby mi sika ko no na yesa me kan kan okay me ba na de mi sika ko nti mamusa wasembi emfie miensa ekọ emfie numusuo enie oni awura bi ukọ hye no ne dai e ma ne da wie ne maame beka bi ma wo san kye ne maame no ewe ne gu so bibi sa siye me ne awura bi dai o hye no ne dai ena msa no maame sa dai e beka hu ya wo san moa ne we ne gu so bibi sa siye nana enye sa me so tabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM fasem ejina so akasema emo mo fan edi ntomi na so woni mo bi number kwa woten kwan a fire ho ebusa no se pro family me ho se nye sa asem we aba da be na me ma fo bi no ma me enti ebisa amada no ubeji adisedi ne beba ma afia du fie ne afia togbe aba odin se wo na wanyem wo mu mienu abom Asem Beba Dabi na me chese minim o mo ho hwe eti se mo bia wo na wonim a obetima bo ama ne kra da adi no na ye hwehwe okay na mi nyesa magimi se eti se me ne ba ko da a minim se niafo mienu nya ntafo niafo mienu enti se me mpra ne ba ko a ti minim nyansa nti so mo agimi anti mi de minim nyansa na ne ba ko atwempana da na mi no obi anya hwe da
Afia Togbeni, Afia Dufino, Unim say almost to say, Unim Kwalani so almost to say. Oh, and I'm big at them say, Menu more fat, energy, Menu Munyati, Elia Bako, or Mufi and Nami Mediaba, no Paso de Jim, Jenny Pass, your problem. Say Menu Crown, Papa, you don't quite see your mammy. K. Unse obini obi tempa empotamoa ebia nipa nse ne wote no ubehu se ebia nipa we de o hwese ne wote na dwi mu ka no ana bibi sa afia Togbe ene afia Dufie wo hu omo se o ma dwi mu ka o ma na ne de mi timi nkire bi so mo ye nipa wutimi so omo de bibia okay o hwe wo omo kwan omo fa so dai wo no mo nioma adienu a sebe omo se sebe enkwala jimi ana me pa chande mi hu ni sa Uhu ne sa. De na ma uhu ne sa. Omuni ye bia ye wo fi o mutimi ye. Ti se omu ofa no ebia ne no omu ofa no ti odi kra na ne ofa no so munye bibi sia e wo kwhye a bia omutimi tuma ne ofa no. OTEC 102.9 FM. Eno me ne ofa ne yere baako. Na ne ofa no ne yere o ye bruni awo ofi ayi Suate la home for baby say maybe a Falija no Boba Benefino. Mo fair you. Falija Krum ho kasa. Me patch or again. Omo a tear du fino. A cretin you may be some no crana me my day. My hand me dying prowl. You banana qua, Namaba, and I do not wife for no. Strong, Namakwana. Me buy and again no Eboma Manessa, a tear du fino. A cretin you may be a ma. That time gonna see to go in Craniho. A cretin you may be. Ama no fa ne baaye no obeka na efie bi so mo nana omo maame e na ayi omo nana ayi omo maame e maame so mo so mo ayi omo ntom papa maame ti omo ntom maame ti eji o sama ayi no nkora no kreti ba ko kreti nyoma bi mo fa no kwa kobo no ma omo maame omo nana no e madam fo ne maame e so li gina nkora no echi eno no ka hu bi kwa na nkora no ayi omo fa na yere yede etu koye so enyo nkora no e bia otimi ko fa di se bia mitimi ko fie ko fa playe kwa na me prem di ye nsa o metu ata ba me hunu se bia o mo nye no ma na bi tante na mayi so nana me dia sa de se dia me message na sa de so mu de mi nim ho hwe e di se mo bi e wo ho na sana na obetima aboa ye ama ne kura da bi di se nana je adwuma wa ya che da se bo unu makonfo unu ma adifo unu malamfo ebetima hia ye nyina fa ne nyiri nya betima ba na minye onu sunye ne ye hunu be bia no kran da se me na me ye ya magimi hu so magimi no kwatu tanya me so na me no mje no ngwase egumi a na kwan mo fa so ba radio station be gina so no mo so gina opa ma chew se nya sa se ntobu no mo to so se na kuma mu pa pefedie ni jitu se na me no obi ne ho afa furu abaka me kwa na me chew kwan se bia asante amamre se wonu oba ne be ma fa furu a ese oba na busuanfo bi ba be ma no me na me che me oba me ne beta se ebi akọ me papa okoka pakoto woni se me bane oba ye dai enyim so na omba na me se me nim hu binti na me ntwe na ochre kwam Togbe so won ko papa ho me kire se me oba me ne wo ye sana me kire no okay asam a wo kai se yesom ni e de kwa baabi na se yake se bo wa hwe be hwe no o na mo ho kwan okay wa ma ho kwan de no aposo ye adwuma na e na se nya wo nso na se bo nkwala na hwe be hwe wo no ho na e wo ho kwan na no nim so wo boys ne ba so se unim se nkwala no wo mpena ne pa so ne de mi ntime nkire ti se nya me no mo ne da ti se ana mi di kaka se mi tu free chenkora ba ebura so no wan yi amuni okay eye ya da se enkwala ne papa kwam Togbe no onu nso ni moti ya no kre na America kre twa mi tu kwan me ba ye na me ma me eresu manim se me ma no omo ho adane ma ba ko ho adane na mso na e de na wo hu se abroa abo akola na wonyam ene me ma wiska na odina ko omako hospital no akọ free o ma hwe e fa hospital mdom ko e pa so edwama efia ko bi nti doctor na wo so free o mo no wo so mo mienu nyina anyam nti e ba se
ye kwana so mo nti ase a omo nyina amra hospital na o nchire omo se omo nyam nti ma asam no ye de koto papa enim no ye di kan o pasu bisa ne ba no wase me pa cho mo de koto ha papa enim ya o papa enim ya o kin o papa enim ti ye de koto nanim no bisa no wase e de kwaji mo aye no wase enye wono a nti ye ba ye no sabadwene ho anese no adwen sunya ma adwen nti ade chen ye besa ko bisa biem nti sa ko bisa ye no wase nsanye wono a yes no ye nti ase na me ka kire me nuanam na ede asem no ko ayemfie ede ko ayemfie o mo mpenifo frɛ no no mbisa boy no nkra no kekire no se boy we na yesa ya ken na yesa ya ken sa so le se enye wono a nti ma odi kuro esore se enye wono kwa na ye be ma okurum ya nti asem no so wanka no kre na asem no kokko to na se kodi bone dia ene wonim de obeya afa ho na odi kuru ka se ene ade kye a so osenya odi ade kye a mepem nipa ba ko aka me ho na yakọ police station akọ case te edi bone dia onim de obeya afa ho e ma se ogum kuru no fi so no nukura no mo mie nukura no na se omo honam eyo omo basa bisa omo aso omo da ho first no mo kan omo ho ye ne ma bebrebe so omo da ho no omo da ho omo finde ma asem ba be down na ma hwe ma asem aka ma na enkra no obeda ne ba bi nko ana so mu da fa ko e pa cho omo da bom mi bisa ba ko mi to ba ko ano wose woni ba ko nwa ne dawie na no and the sport na no no wasane ba ko na sa koda ni sa me ka se ya ken owe ya kan se mitene nka se o abura so enti me bisa wo enkra no ba ko anya mfie se ba ko so mfie se enkra no ba ko 14 years and ba ko 17 na omonyi senso no edi how many months people so ba ko di 3 months and ba ko so 4 months ti aden na ma wo se ya ken no abura so na muntim kokokoche no people so iska sem entira okay we ye enkwada no onmo papa kwantoge no enna yete ono nso anu asem no na akwada be ma ne nada na watumi aka se na de se wanya akwada asebe usa tio wadibida o se na de enna akwada wafa afuro nso de yen kase wo sabio unsa enna mbusa boy ne se ohu se akwada no sebe omoye tok when we say somebody is tok it means the person maybe when is walking is walk jefu tim that one is there, the tok part is there. And when you say tok it means maybe when the person is speaking or talking you hear some parts or do some style be the way he speak can see the tok in the speaking. So when we put the picture for Facebook YouTube people, maybe the viewers on the YouTube, we want you to help us. The two and we have one me and Nuna, they say Yaukin pregnant them no. We put for the YouTube top. I want people to see. So I ask Yakin say, you see the children's to be tok or something is wrong with their mind, some maybe some intrini biakate. He say you don't see say intrini biakate, but he see say the tok near he see. So people can help us. See say if they tok or they not tok. Put the picture for the YouTube. And kwalana ya no anyim omumienu abom no. Me pese metie for mo ye assessment bi. Assessment entina. Omumfo nyinu no ene da ho no. Ko YouTube ho na de hwe nkwala no. Hwe wo omumienu ni o. Enkwala ni mienu ni. Enkwala ni 14 years no ene she black flower no. De wadi 14 years no ene she black flower no. And at the wedding 16 years no 17 years no ono so na share move and a color we so cry and so I say flower round wine and so them
Ono da hono. Ah, picture and da hono. Put for another one, put for there. I want people to see and do fair assessment. That's why I put the picture for there. Put that one too for there. Okay. Dawood 360 capsules. No, topa ye. Na sa topa ye we Dawood Scientific Herbal Hospital for na de aba. Na Dawood Scientific Herbal Hospital no, was a hwiasawin so. Enti Dr. Dawood is oboni din say ya. Die nipa dodo na tadi nim na wataka eni se hwi doctor no. Se hwi doctor no na aye sa Dawood 360 capsules in wodi aba. Aduru a se wo yi obi a wo sisi yade, wo yi obi a sasabro ewo so. Wo yi obi a koko ana enemu yade wakote bi. Ya wako ade ne nko. Enti sese kura bema amoa beye mre ewo mpam. Oba ure ba wo ho odofu bi ba wo ho a enam sisi yade ni nti na wo twe to ase enhyada nkoyie bema amasebe obema no afon aye ketekete amasebe udrum paso a 2 minutes na abo sebe sene nanka ye nimu sa wo ye bema no wa wuhunu hu sese de wa ye mre Dawood 360 capsules ni bi nato adansi amanfuo die ewo Dawood 360 hu no enya asem ketwa. Enti se wunya bi nto ya wo ya ha ho Dawood 360 eye nhoma ahodo maako nso ena Dr. Dawood wakeka bom na wode aye Dawood 360 capsules ribi baby aye ton no bia wodi ewura ho ono na de Dawood ointment de ka ne fatwi ne bekono ono na de bai ono a ena sande Dawood 360 capsules yaba baby ato aduro bia wodi ewura ho na kasa wo pe Dawood 360 ni bi ubenya bi oba OTEC FM ha kasa wo pe Dawood 360 no ubenya bi Fred Doctor no e was 0244 886437 afe 0201 681 717 o fresh our number we ya Dr. Dawood beje so no akasa na de wonte ase no wachiri mu amawo Agbeve Herbal Hospital enso e wo kwamo o de afadwo so ka na si wo kwamo station ho anhwe ni mu pepepe ena Agbeve Herbal Hospital owo na Dr. Agbeve ena eto nsade afrew sese wo ba baabi a wo yade no akohye owo mfidie wo de beye hwehwemu yade ada bia ama wodi nisuo ne fo wo naye no bra Agbeve Herbal Hospital na yentu ase ma wo abibiduro enua hini hamama ni nutamna ena papa yi waka bomu a wodi dwuma enti so yi obi a wo ho aya wo den yafunu mu haw tafodo unamu ani nsa ana prostate mu haw sabe watenka kura yira uti da bi edwa gen stroke akawa to ho bra Agbeve Herbal Hospital na yenhwew yene yedi mo na soap ni mo na cream ne nso aba udi soap ni bedware udi cream ni besrasra eyi hunamu ani nsa na nso obey ekro ene honam kankan eyi firi ho utwam ana manfu otua wo hwene kopemo na soap ani mo na cream fedware fasra na moawo Agbeve fever waye mre etidi yade aka wato ho wankasa wonam wase wonyare nso wonte apo nioma nkoyie na wani su chinu wonya Agbeve fever na ono mo ebeboa Agbeve tonic uyo obi a umoja atawe pa wonhwe ye beku o mo amensra pains wo mo so mu bu mu nsa ade ne nhyada mayie no mompa Agbeve tonic na monom Agbeve tonic no ebeboa mo na Agbeve bam ne de wo ya ubi ewo nipadua ni mu a eya atobi nom eno nso ba bi eto ndo bi akwa abenya bi Fred Dr. Agbeve was 0246 59 5256 o fresa ahumaya Dr. Agbeve beje so posidi na duro ni ye imboost herbal mixture aduro wei Ghana ha amanone sani amanfo bose edi ho adanse anya asem ketoa imboost herbal mixture aduro no oye pa oyi obi a yese pressure wo so kasa bia low ana high sa de na kuo wan hwe ye bekumba na honam twetwe ho ye obasabasa no ani so kinu eku ko nya adepa oh ena sikire yade diabetes yesi wanya liver kidney problem ana wonsabum no wo haw waye mrekora wo mpam nam yade bi akote ye tetew wakoma da na hyehyew na ebo periperi konom imboost herbal mixture police ni na yes aduro wi enti etumi bɔ ne nsamna ne se police ni na duro no aduro ne ye pa ba bi eto onu obi awuram oba OTEC fi hakura no abenya bi frɛ police ni no ɛwɔ 0246 208496 na ene no enkasa
And somehow. OTEC 102.9 Right. FM. Obakoko, maha. Yeah. Na ohun to say. Eradi adumo. Bema no da ya na da na say yede. Krobia uzuzu mbusa asem. Ebe depend. Depended yen. Nyeni nyina na ebe sha da yede ba ebi so ibe yede. Enti wo de ya yo day. Nya botire me de nde echi meka ho asem achiro. Ya na ho ya obasa. Oh, who said that your basa sa? Who yo yi? Ebetimi ayi. Yese ma mo ho ba eyampa. Oh no cre. Oba ho ba. Sure. Oba ne bema, hwan de na bantam. Bema no de ebetimi abantam aja oba no. Sa. Enti how many rounds ne betumi am oba ho aba? Enye rounds ene mo oba. Oba ho beba, beba simple en fa ho ne rounds. Simple. Enti my techniques. Bema be ye den na mo oba ho aba simple. In fact, any juma because I didn't act. And yeah, so why you ready no now? Was so shall see them. Say Bianca when young cabin up as will be dinner. So me and Uncanny Yemra. What fiance is sooner banner say be a yen rad them one say, oh, dear, ya. And no dear me and we ya. Who here, papa, necessary. It's your me and the mamma who bantam. Of course, yes. And to who say no, oh, dear no, and me on the man who bantam. A bit me a bassa. In your case, be at the bean deno. It's a what does the bear say? Oh, Crobia, tell you once a cry a taste and the waffle bean. Tell you once the Emma who difference no. Ube who pass, I wouldn't yourself. Now wouldn't process of sex, so when him say act a creative with the also. It is somebody who is not creative will not enjoy the sex. Yeah, I want to enjoy because and some baby room and yeah, passion was some and I say so me money go. Person we enjoy dear, you have to make a time for it and yes, simple say just like that. No we enter sir. Okay, dead. Oh, and no question sending Kanya. And that's our one me. Oh, bano one me. I'm hearing you crying. Basa and I said, oh, feel good because as a yajaumu and as a what ya baby. A basa shimo. Oh, it depends. There was a baby home. They say, "Bia, we said that need interest start bia sana." So, wama and found, but the office say, "Bia, when in the tier be any on one and say, when to me, I'm one reach your gazaba." A hadron near what maybe I won't shed the interest. Money be a honoma, a biano, be a bedu hono, and now man interest about no animal one pay. But Kakra or who may be a person or what you be dear, and no son or no Kosiana so one, in any case, so because on per se. Wouldn't be cost our state in a scanning to know about me. I didn't better than a baby. Yeah, education, dear Hunya, in Tiende, a man no more. Sebe man woma yet sanka according to Obakoko or so buy it sanka so bet me a dianka na we dear filia just a one me ankana mankana kono oh dear gono sane dia hey awa ejetua well ba heba dear mono yenim se mo ben share the kind of education near there when you huna won't me and monso dear yenim se na anu ya Samba Africa Business Excellence Awards equals 2019 ya. One year bomb abaso. Se banom pem enkasemu obienya problem pa dia eye ba momo djuma party trip no. Se obienya kokram arthritis ana stroke de not what dia eye mo djuma. Ene boye na guguji yenjidie sunsuo. Na kire yen nompe no the kind of nompe yadea mo hwepa. You bet you for so a ba busuya for Kumasi atonso agogo ena ye wa ye di ejuma na ye kan kasemu yade ana nompemu yade kokrama eton kasemu infections a yen kase nketoa no a wotene wonsam a entimentene na wonsa no aye stiff bare onan sesisi wona so opeso sorry no gise che otenetene nkakra sa ansa na watimi asori wangasa no to wa wontimi sorry waka entu 9 ko sanse enkasemu yade asoso nompe no ama echim srade ensuo bi anka fefa mu se de beye mu beye mre no nkwa wode no saa nyoma no afri honom e na ama na ye dindinde ye hu se ka wo ye kwa
ye wo baabi a ye di grease igu ti se bolt and nut no ti se emu ye mre ansa na timi atwa ne ho amaka na kontu de no emu grease ne wi abon se e kwa na atwa ne ho na ye dede na aye denden de bi wakora entumi maka ni move sa na oba ade nim de mo ye nipadua no skeleton anase nompe na ye de nam afemfam ho amana da na okrati asefo na hye nipadua nim no sa pepepe enete enti abusuafo so won kasa mu haw yade abeton kasa nim anase wahia nkwanhia wo dompe mu emu abu ojo ho baabi a enya eye ban heba center ye ne yakutia sa ohaw ne amane ni nyina ntimesre wani die mu se wo nkasa mu haw afabre yen obu hon man spinal cord eho aka ebi ehini anase ebi pese eyi free line na edi so te se ahwedepo no wo de no baabi atia anase baabi apai anase akrake ekwan ya beda honom saa mesre wani die mu eye ban heba center ye ne etu saa ohaw ene amane a ewo nkasa mu nase meso emfa nkochini emfa ho baabi a na akrobie kan wo se yen yaje nkasa anase endompemu haw no yaje ho abasobode entu kwani namba bia kwachinchina yede ya ne foforo esa beka wo nompe ne ho utanye kra ebesa abu baabi aka ho ebe yo nwanwa mesre wani die mu eye ban heba center na wo ba eye haban ko a ene yede totoso ne yede baneja fa ho na haban no abawura nipadua nim akonkasa nim akosiesie odwe ho a wankasa no wonti ase bra ho na fa wani behwe se ban heba center senkra ne esidi adwuma eye clinic kese nso ye wonfidi abrane atente ahweahwe nintini ye de fa nipadua nim aye nhwehwemu amapa ansa ne de adura kan enye so obesi wa ese maame bia wanya malaria ne apa adura ma ye nya ne saa ewo ho sentini senim sa apomde ho nsam no eyade ehia ni papa eye abusuafo eye ban heba center ye chi akwan wo Kumase atonso agogo aban hospital na chi wa mesra ofre yen 0244 083482 0244 083482 anasa 0272 500012 0272 500012 achemfo ban wonimu foma nkasa wose haban kasa wotira bebuom na ye no kwasem abusuafo enye no nko ane ye hwe ewo yaso ye ho adambo yetuase saudishie bi ya je wonsama fa ne bre yen ewo ban heba center edam ni nyine befiri ho se tware na wo oba bi suo odishie bi suo wo huna mande da bia posese no akotwa hwe wo prepra mesro fa ne bre yen ewo ban heba center na behwe awurade animonyam se etware no ye betu ase ede amaw wo yi nu achi a nyarewa eye nipadua se ye infections se ye de ben abeka wa otimi se we na nkani ho ebre bi ba ye na abegyan wo so wo de achina kwankro wonya no adura eye ban heba center abusuafo ye betu ase amaw enti stroke nyodue na aye wo wonsa na wontimi maso onan na ye titiriti udom friends wonan na wontimi emfanye hwe wanima yedu onti ase wo akire wo ketere ma yedu dudu wo wanum wontimi enkasa mesro fabre yen e wo ban heba center yentu ase emfamaw abusuafo gonorrhea babaso nkekaye ena aju ahimfi aboso ena wuhuna mane ena obema isabi emuhyehyɛw ena nsuo firi mu ba ena nsa bi gu ho eno nsunsuanso ne de ema wuhunu sɛ yade ne bi na ayew na yade ne kofa ban ne kɛse ne hu a ɛyɛ ne sɛ wo yɛ bɛma na atwa wawo adwuma ne de wo bɔ pa yɛ ma opiafo ene ya wuji utu na nso wawo bɛma wontimi ngu bi da ni nyina ne sɛ ɛbɛma low sperm count abusuafo mesrew sɛ baba so nkekaya friend gonorrhea ne bitil so sɛ bi bɛma mu yɛ onoko pɛ sɛ ɔdo nse kra sɛ bi ewura ho titin so ntimi nkɔ a fabre yɛ wo ba heba center yentu bacteria infections na ye wona se emfama se be ya nkwamwa ne begina na wo pa wa watimi aso aba uyo ba usia na na oba mu ye ya emoja free mu ba menstrual disorders ene ba abosome ne mada owo akra bia na edam ne nkeka wa ba betena ne so abusuafo we mu nyina eye nsunsuanso ababa so nkeka ye no edebre oba ebia mu so ebesen sisi ba bia wotu nkosua fa no enti kosua ne to a entimi nsane meto awudi anim na blockage aba ebasa wontimi mu nsa upeye fundi a wontimi enya bi eye ban heba center fabre ye na ye nhwemaw stomach ulcer ene to so aba yetu ase kra ewo yaso ye ho mesre wani diemu enyarewa efiti utiri so ekosi wona ase
a aba bɛyɛwɔ ojo hu baabia enyi uhu na mane na baase fabre no sentini sɛ wɔno na akutia saa nyarewa we se mu nyinaa ebtiefo mesrɛ tie ni ye obo a wachi ni a wo hu na mane yare no wako a enko eye ban herbal center enye no nko diabetes asichire yade na wo so a yetu ase hypertension na aba betena wo so umoja sam nye ukọ check o blood pressure ubu se de si kọ no eyade a nyame amfafie no okofa fichi abetimi ahwere won kwa ban se to america fabre no mepacha okoko na abeyew sabi ukọ buja na etu moja wa be ma wadane oba koko ne guma hodo stage 1 2 3 edu 3 4 5 na e operation kese pa mesre wani die mu fabre yen e wo ban herbal center yentu sa nyarewa we nyina se na apomde ho nsem no entimi nkonkan adofo enfre yen 0244 083482 0244 083482 ana 0272 500012 0272 500012 achemfo ba osinyarewa haban kasa oteno abebuo mu abusuafo nyarewa amabobọ so no ni nyina yehwe wo yaso ye ho na de di makotena no de wugya ye kira enye yie no ena ye nkasemu yade kokramaton kasemu infections eye nkase abusuafo se biti wo so a fabre yen ewo ba herbal center yan kuntia sa infections di nyina de broni beka cho say arthritis sa brain no rheumatoid arthritis yes asabro no eno na ba bo se maame ya papa no mom kotodwe ehwo honho no na ye kokọ na nsuo gina ho ni cap na nkasa no etimi eyi na da baabi obi hip bone okwa na eye dede ebo ntwini edi nachi ni nyina ne se kase na ho na eye gogro etiefo mesrew sade won kase no asia prakodro bia no eye ban herbal center ye ne ye hwema wo ye wokumase atonso agogo baabi a ufiri baabia de ehia ne so abepie mu wokumase atonso agogo udi baabi da mane haw sanse ye wo mesword female word ho ye do beto wa hwe kase mu na ebu ana wo chepepepe na wati aso na wo ko eye ban etiefo mfre 0244 083482 anasa 0272 500012 achemfo ban wose haban kasa wotena bebom no kwasam so ne se onimufo mankasa ba etiefo yamamu nyina moniti a ahenewa kofia yanso yada ase tisese wa ma yapo aya mumra consult na mebusa beba ya huso baby ayanka ene wam yesua de pa enti ban herbal center won honsem ena adofo yatie no numbers no 0244 083482 ena 0272 500012 ban herbal center atonsu ago hospital na chipe ena ubehuon de hawo na wodi akini wonya no yie no onfa ma ba herbal center ntra senka wodi aba enka no yie no onsaka na wodi kwa Dr. Ma ono yade hu na wodwane ono nete hamamanua hini ene ni nubna no otene kasa obeboa wo ama enepa akoso ama wo moadama montweme na me basisia Mami money adwuma udan ya ye fe Mira me da se na esomo ye no na aka o ano de anyine ho mami aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima C complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta kokko a eba saa na dan ne nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so elfo ena anwe na aten enti se odi DSL alloying steel trusses yi egu dan so wia na odi donima NMK premium roofing sheets and chancing aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets and chancing donima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK lawn span alloying and governance IBR and NMK nails emu pia so se woni sika donima e ma otua ne kakran wenum ye latest products donima dia ba abeka dada ne ho enti me nkɔ he kwasafo YF Johnson obenjiare anafre 0
0244 126625 and 0540 101 555. Donima Steel Complex. Bebia at the power F1. Debiara Dani Akwenya, ewo homa ye de boaboa ye ho ema dachi. Ene se, obema wabofra sha kindergarten ase ne bra no pepepe. Ama wenya dachi pa. Wei die, entwintwe ho na ase. Ehu nim, na ye ntwa akwada bia nso nja. Ma wabofra no sha kindergarten ase ebra wenya mfie 9. Ama wenya dachi pa. Eho na omodaye so ehya ase. Ma ye ntwa akwada bia nya. Fa oba wenya mfie 9 ana amofro wo ni peduemu sintobi. Eko kindergarten zesi a. No munya omodachipa. Enkai boy, omo de bra ye Ministry of Education, Ghana Education Service, no omaboafo, UNICEF, ne USAID count. My dear, yes, sweetie. And then my missile. Oh, Bissam, meaning so dumb a pan. You drop up now. I am a super and pan. I'm in one down. I'm in common deck. Oh, Nina, let's so the dick up pie over there. There would be Mona soap and Mona cream. As yes, my fair fan. Ah, may I say, now, maybe the emotions to my answer. Hey, Debbie, maybe I'm sure clear fans. I said, my show some bang. And what can you say, dear? Many Mona soap and Mona cream and the wool. Said the Mona soap. Timi skin rashes in your crop na eyi pampan fi nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin aya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de me nyeja me ho ba bi e wo se me di mona cream siesie no me di be siesie hey mona soap and mona cream na ne bon so nya de na abuso yi de ene ahofe no me ma na busu ama ho ele me so ma don sa omafo here mona soap and mona cream enfre agbebe herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256. FDA ahwehwɛ saa ejedi nkrato yi mu agye atomu sɛ ɛyɛ. Na kwasi wen na magina ha chebe yesima aduasa ne a wompie den. O hye inside wo no so odwo so. Ena sinima aduasa mu. Ani ominia gonorrhea ena adidi ne mu ama fedie. Jonso kra ho aye den. Na nemre so obi tena ho. Ema gonorrhea etete no. Ebra tete obi ka B2 meshine capsules ewo dwaso. Obi a wo candidiasis o de pua. Obi ansansan gugu ne bema. Ana yade mu nyarewa bia no. Eye tete obi ka B2 mesha ene capsules ena ese obi e no. Ede ahoto bebre no. Enu achi no. Tete obi ka herbal center. Ede tete obi ka garlic bitters and capsules. Ede abadwaso. Ne to diabetes ase, high blood pressure, asthma, wobi asabi na num ewon kakakra, menstrual pains, eno honam yaw, titi obika garlic bitters and capsules, eni edu American for the amount. O titi obika B2 mesha, eni titi obika garlic bitters and capsules, edu do atwa, for ni chire KNG herba ewo mrum, Fedimens herba, Danny herba, Colinac herba, and a healing herba, ewa Chemfo New Market, Smart herba wo boase, and a Jodas Mas ewa konongo, Owusko B enso on koko, and Alfred 0243 975 628 0243 975-628 Titi Wabika Herbal Center Enu Papa Fieni. Alpha ni Omega Ashasia nye nyame Ujie brenie unkoni mbie brenie umpeja ye brenie odofo die na wukom oha bene da so amane bene da so enunti ne yahye dwumadia ne dindi Alpha and Omega prayer movement na ye de brewo OTEC kasafidie yi so ukwada nwumre nondu ekusi na homachi nonum eni fieda nwumre nondu ekusi ahomachi nonum hia mesofo nsia fie meni nyame nkrofo a awade dom ni na basa ewo nso ye nampabo so de wotie nya yaresane fa hodie bebe ma ye nsia wo OTEC 102.9 akasafidie no so na be ho awade abasa be ho awade tumi na misra so be me yesia amen OTEC 102.9 FM. Okay, yadamu ase yekoya yasan babio adofo ne adehye aha eye 102.9 FM OTEC enna afidie no eda utie na udinde yaw ofe edin adodo na di nimu wa hotedin any DJ accelerator down or said down offiso and a DJ owo Asem Beba Dabi DJ umfa ni agro na ene day eye wawoda inti DJ accelerator now ene ye maw awoda pa sere urade nyankropo nhira enso ede maw se nyankropo nhira wo ene sene dwumadie wabo hu de wuro wo fe so masefo kokotefo
Ofin so babia with the Jumadi Nedru. God bless you, DJ. Good afternoon, Nana Yakrobia Sante, Yabomo Abason so, ene da Mujumadia, Modeba, na Modeba Besom. So Myla, Zebiru, me wo pechi number 2, ewiei, menso meet yemu hapa, enyasem ketwa. And now we are in so, Kodopon, one suit ye, and watch us say, Krobia, my boss, today is another day. Then Yankopon swe shiramo, ene da send ye yetemon kano. Wo bramo hontutumu nyina mu no setede mo san besom akra. I love your program, born to save from Entensre na Shell filling station ho Sunya road and akra ye wo udwuma die send ye ya ye biem wo filling station ha na manfo nso filim wo no akra enya asem ketwa. Honorable Atobra Justice assembly member ayeduase kote atwum duase no se nana yaw. As a country, we must put pressure, measures in place to bring people at least to the same level in terms of treatment. Se basse, yanso soni pasua. As I say, ya den shisha ya bigu akwam na ye hunu se ya treati nipa nyina ya soso wonso pepepe. Ekwani ya sebe wani ya akwa ahuhiehiem se wo nipa duan baabi atochema